Joe Bushanfo, Mamuni Aquaba, about an edumadia so. The Christo, Tundia, a cat munina Bacho, and episode 4. We episode 4 of Children's Semno. Na watching Muna, Akasa, Akasa. Obi ba enam mehu so wo so yesu nhirawo ene sisters mienu bi edio mu birthday mami Anita na sister Benedicta ene yo mu birthday bi omo bia me wish omo happy birthday etene de media na hihye so na yenya sister bi wo ha ono so ka ne story bi a kire ye ewo Saudi Arabia enti enya boche ne yenti. I hope say you do me be able to dear. My name is platform is so EKOW TV ne draw nti me pese me de sa message we ma na u play se ne be ya emma bi e wo Saudi asay no e be ya hwe yie se ne be ya amo nkọ asem bi am ana so amo nkọ amane bi am ma asem ni se me so me o Saudi ha say bi na if you am me no matena 2.5 years we were born in Sida but aya na ma tete say bia Nkrataa ne bi pra etwa be mu say etwa be mu na but na e bi nto me da na asema papa ne kan na mama hu say bibi born bi to Nkrataa na abra omo ni fie omo ba anhwa me nkwa ana me de betwa so nti na me yes audio we ne say Andrea na omo nyina ni fie nti na me hwe akla no onya akla osasa but osakra o fie 5 happy na oko 6 years na maame ne papa nya bi but na enya ahoho bi wo ye fie on ma nkla no nso so e wo ho no but na aka made for me no ne nkla na aka no nti Andrea no na me koye aduane ama akla na me hwe no me call kitchen ho no na akla ba akọ be ka kire me say watiato di akla na me hwe na be akla na me hwe no atiato ama osu nti me kohwe no na ase otito ogina ade yeso na otito na sa nkura we mo so otia omo sesan kura na omo nye dey omo njaida nti na eno so na me ni nti me kohwe na ase ne hwene ho ase apura kakro na ase ne hwene ho apura kakra na eja emoja anse da mas kese bia because nye pura bia pura bia ase hu bia sa nti Andrea na ne maame ne ba na nkla ne ka kire na obusa me na me ka kire maame ne say na me koye aduane ama akla no ana akla ba ko ka kire me say wate nti me koye na obusa me say na emoja ne fi ne hwen ma na say ewo ne hwen no so na me so na mfi ne hwen but ne hwen no so na pira kakra bi no ho na dey moja ne wo na me pepai na so ya ko say bia de nka ne hwen mu dia na nka ha kakra ho no na nya ne hwen mu dia no problem eja me de makoda menim me kira asem ne omo kaaye say omo akodi matam saa nti ade chinya na say bufo ne hye papa ni mu say omo dwen say bia omo jankla na wo ho mame a me hwa me phone so abra kra me hwa akra no anso me no matena mfie me enu ne fa no bibi sensi da nti anopa yi na akra ba ko so be ye aduan na me so okay ene me yeba na me nse gu ade ma me ye nti me se ne me finish de me ye ma ko ye aduan na ma ana okoka kire ne papa se ma nya adu me se me nya aduan ne ma no nti me o se me nya aduan na nti papa ne ba na sese ndura pra kakra na ne bani pra ile nti ne buafu okasa bebre mi de ma fi ne asema obeka ne se nka nya ne hwene ho kakra ne pra ye ana nka ye na ni a nka men so no die na
ɔmfa nyɛ me ɔkaa ne saa 3 times nti me yam hyee me paa yie nti me yam hyee me paa no afei deɛ na awerɛhoɔ akyɛ me sɛ me ne ɔmo atena saa mfeɛ mmienu ne kakra no biribi saa nsi da na watumi abie na ɔka saa asɛm no akyerɛ me no it means sɛ ebia biribi bɔne bi si na sɛ ɔmo nni fie ɔmo ba anhwɛ a me nso ebi bɛto me anaasɛ ebia sɛ akwadaa bi pra baabi a serious anhwɛ me nso ɔmo bɛdi me dɛm nti mepɛ sɛ woma me nuanom a ɔmo wɔ Saudi ase anaasɛ Arab country na ɔmo yɛ adwuma no ɔmo yɛ ahwɛyie ne anida hɔnom sɛnea ɛbɛyɛ Hello. a nkɛ nyɛ nyame a Ebe m sɛ bia anka ɔhaw a nka mebɛkɔ mu no ɔmo abɔso. a nyame agye me afiri mu Yes, no darling. ɔmo nso nyɛ ahwɛyie sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo nso nkɔ saa ɔhaw no mu Christ bi home. We have no stress. na mayɛ m'adwene sɛ Ya anka ɔde mepɛ me to sɛ so memfie sesi a abɔnten nfi bia ɔfrɛ ɛwɔ mu so. ɛna sɛ mayɛ confused mehu nea menyɛ ɛnam sɛ ɔkaa saa asɛm no the way ɔkaa saa asɛm no mprɛnsa sɛ nka nya ne hwene so ne pra kakra na nka yɛ n'ani a anka me nso so ɔnyɛ me dɛ it means nka ne hwene so na anaasɛ n'ani na epira yɛ anhwɛ nka ɔmo bɛku me nti mesrɛ wo sɛ wobɛka kyerɛ me nuanom a ɔmo wɔ mɛka ne sɛ Saudi ha sɛ anaasɛ Arab country sɛ ɔmo nyɛ ahwɛyie ɛwɔ nkoraa no ho sɛ ɔmo wɔ fie na sɛ nkoraa no pira deɛ a ɔmo sɛ no problem but ebi ɔmo nni fie na sɛ ɔmo nkoraa no di agorɔ na sɛ ɔmo pira kakra yi pɛ no sɛ woyɛ maid a ɔmo ba na wo na ɔhaw aba wo so nti mpɛ sɛ wode toɔ na obiara tie sɛnea ɛbɛyɛ ɔbɛyɛ ahwɛyie ɛwɔ saa kuro yi mu na nkurɔfoɔ ɔmo tim osum paa ɛnyɛ nna anka menim sɛ adwene mi sɛ ɛhyɛ me nkurɔfoɔ a me ne ɔmo te hɔ ha sɛ ɛtiri mu da. abusuafoɔ mɛma mu na akɔ aba mepakyɛ audio ne etie no ɛyɛ sister bi ɔwɔ Saudi Arabia concerning baabi ɔyɛ adwuma no ɔma atene wɔn ne nsɛ ɛda ɔmo ni hɔ a nkwaraa ne baako kɔ abɛpira no yɛ akwaraa no ɛyɛ no ɛnoa bi na ɔmo nso ɔmo de bɛyɛ no nti mesrɛw ebia na wɔhwɛ me wɔ those Arab countries wɔ mesrɛw wɔyɛ adwuma ɔmo yɛ adwuma wɔhwɛ nkwaraa no a yiwani na hwɛ nkwaraa no na saa nkɔɔfo ɔmo nyɛ nipa channel so pa ọsọ ọnụ omunya trouble da but ene no akra ne ball hɔ na ne hwene so titinye no ya ka che ne se che bibi ya akwara no omo absence mu a de omo pe bia omo so mo de beye no mesere mo we ye kokobɔ ene nkaebɔ a me wode mamo e ma mu ni na akwa aba e wo Yesu Kristo din mu ene ye nuanom ma me enu e di oma woda sister Benedicta oye regular member e wo program so one sister Anita Ofori ene eyo mo birthday baby omo bia ye wehye mo Yesu onhyira mo pa no nyam kese so far sister Ifia Mercy so join sister Grace join Mr. Seth Boatin me name ono so join sister Alexia Zion so join and Anita Fojo Anita so join ba mu ni na akwa aba me pa cho wo so share link ne for join then no dwumedi no topic adadwam am a counselor so ha aha title ni atuni din sɛ nkrataa nti maware egu nkrataa nti maware egu mama mo title no Yahu na yahu so nti mo akyerɛkyerɛ mu. asama ba Wonderful. ba kyerɛ mu nkrataa nti maware egu sister Fia Buama welcome sister Stella Obobi welcome nkrataa nti maware egu ene mesra mu me ma information bi ene obi frame me secret e ka kyerɛ me sɛ dwumede na ɛyɛ no ti e ka brofo ma nkɔfo no emonita nti mesra mu sɛ ne yɛn ka twi ye ka twi ankasa because nkɔfo mo tuma soma because yi na ɛyɛ na confidential pa no odin nti ɔmo so betuma asoma nkɔfo ama ɔmo aba bɛhwɛ de ɛkɔ so wa ase no ɔmo peke points ɔmo da yɛ ɔmo nti mesra mu na brofo no etumi kan for by to yesra mu eni kan pure twi mesra mama
enti ana de wo no aha Nkrataa nti maware egu I hope say mama mo atete so many stories concerning ade na ebe kasa fa ho no enti mama yetie mu Mama B. Yes, Odo. Mama B. So was Mami Anita so also. mami Anita nyamba obeba later. Oh, okay. Yam papa nso Papa so my okay, because Mama B was your appointment. Yeah, maybe I can say within the next 15 minutes. Let me call. 15 minutes. You know, 15 minutes to talk. okay. And then Mama B, shall say any pie bonafe now they are okay. Okay. And I just papa and every English so I said them all, you know. Why assassinate in Yame or Dromar, my date meditation and anyway. It's not the tower of the more maintenance, different Indians and some infant adoption. It rather never come at the union share, you know, when they are so double Jesus Christ. Amen. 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 And then topic maybe a some Kesiana, a criminal. And you know, Abuchire Abra, Pony Abuchire Assetana, and yet I sell to do so over on my moor, yes, Muhammad. Never winning Nkrataa, a hard in the breeze. And young woman, which me adoption, and maybe and class have my game, the other, but a man and mamma do a ma, they can't jump, name 2-3. Oh, my not being cracked, I'm there some black brass, yes. Even class and the man. So what is money discovered of Musema? No more hand time. Hand time, say that you are not naming the age. It's just when you're being cut higher and all the age, man. No, good one, I'm some. No, and Yana said, oh, be my son, your own Nkrataa. Not be doing more than class. I'm on the discovered of Musema. Oh, Brazil, it's not warrior street. From Brazil. And be via mine out so. Or 7 pray to who can't only go to there. I'm from class out here, Juma. Everyone so ma. Only class and let you in class our Lomuna, no so much Mona. Let your mamma so bam or back, command. No more to also. Because a beer, Mamma said, you know, meaning your class. And so getting him so ever play warrior from this California beer. I am meeting the man not being in Nkrataa, but the mere behind the arm of being there and class and or be a trace come or be a man and class any man. Or being a Vienna. What when you own the planning or just getting that idea. One on speech and name, another one on speech and name. And your class is a little and maybe I will return. No. And that's an idea while going near the elbow. But when I also saw who would write me, no one may ask me, and no matter and never be around. Even when you Yamate, and they do what I want to. And may any jar, many of me add more business there to pay and lady, mamma. A so your excellent young free. I mean, you know, as they begin to say, the every idea to the young men are there, I'm so fine, not the Adumwe. Now, so when you're on class, if you're not in your car, man can't have no winning your dinner. Man, into the water. You will never find what if you do. The young cat and be down. Be down who are of being a class, then yes, slow young. I want you to deal with the needed cool. Man, I want you to come cross and class them. Man, they don't want you to cross and class them. Do you want me? What I worry when else to any beer. The deal, Jim, the medicine said to me, you should give a deal. Man, brown, I could think and class and move away there. And what did your mouth? I'm a warrior, and the age, playing the man on the factory. The deal was rush, and not the deal was rush. Rather than I come up. The idea ban warrior, the one young warrior. Then you mean to know the foot and no one to name and such as. Well, Miss Foster should remember and cut I'm a winner and you never say. But and cut in your man. Men a class of the other of I want to know. Who would you want
that the people who are already able. Nyam the young couple already the cool part or say our rest. Our start to true one. The idea of India because the who obey or men who cry or be a Nkrataa. Or be a boss, what is the center of warrior Yami, additionally, warrior. The way I'm Yam and the so. And Obiam so, but to quiet obedi and Nkrataa bubble room. Yaman is not like the room. No, only I didn't think that it's here, and you know, Nkrataa. But on February, I said him show that so soon. On Yame, Aqua, on Yame, Akamoso, or beyond so much them. Oh, to me, was it that a whole time there. The problem was no need better. So, who are doing not when you're making the move or you. Then one little boy, and the map, and the movie, everything that makes it in men, yes, so coming here, but none of the men, yes, sir. Miss Papa on your memory, the panel, or bring your show, no cutting the game, you the enemy, and literally never care or mind you when you see you come on will find and may about my show and cut out, when that when you will find on your attempt to a woman. Oh, yeah, I'm into a minute. Come only stopping you won't be in the brain, you will find my day and me about open mouth. So, Miss Carol said that. So, Umbrassia, nothing would be out yet. When you're in the more about woman, man, yet soon the people trouble do or going through. My to never project on Sophia. Who's here? She never called us and I'm saying, you may ever obey them watching a bubble watching on Capiaso. Or put the man and see to a few you when you or when I'm not conscious on Nkrataa, oh, that. Or you not did one. Or just or no good, like I say, only a Nkrataa. But or just or 3 ideas of many, or 3 had to come on a of your own Nkrataa. Because or the last singing or near to your muscle. So on a material because of one the Nkrataa or Nkrataa. But you mean the shoot, you know, or another fatwa. Nkrataa in the panel, and the Indian slang. Also, or so what the and you are afraid. Nkrataa only of the or one the day. I will be answered. I'm wondering what him or many million. And young, the man you know, a brother, which is the old Nkrataa. Be into what. But the master never winning a decent time. I said, who told go? I think I need no to know. You put it now for any cool, I know you need Jawari. One not feeling only Nkrataa. A few moves you're doing now, not only over not so you're going to just do more. But I'm not just from that. Then Nkrataa, you know, down look for you, but which are two all of them here, which are with you, all fat or big, and not for a year for. And young Yame and Yame, oh, a brother, so Yamia, you know, or my dear, as in due counsel. Men prepare and say, when be a sort of Biara, and so our Nkrataa, when Nkrataa, men for one bonus, men for one bonus, and go away because of Nkrataa. So why you be an MSS? Why you be? No, what class into one bar? So you remember the fact. Swimming the fact and that. So what did your one of the real day? I'm on class into one warrior. And the other, the other one may do anything. My unit, my job, my two of them, make them one walk away the bar. That's I did a why. About you. And about Yo, mommy. Nyame. Amen. Yeah. Yo, Sonia. Yeah, mommy. Wakasa. Na for your chiamunina, name Mamma Pabanso. And I, young Yanumonso, Mudio, birthday, Nyame Shira Mononcoso. Amen.
Emma dom no nkyɛnso. Momfi a yɛkɔ mo anim yi, ɔma asomdwe ni nkɔsoɔ ɛna ɛnkɔso wɔ mo abrabɔ mu. Yo, nti sɛnea yɛka no ɛnɛ yɛse nkrataa nti ma awareɛ egu. Yo, ɛndeɛ yɛ nokorɛ sɛnea yɛka no. Mpɛn pii no ɛtaa sisi ɛna ɛsi nso wɔ ɔman no biara a ɛho mmara ɛsete a ɛtumi ɛba no saa. Sɛnea ɛma me kan no ebi wɔ hɔ a ɔde proudness sɛ ahomasoɔ ahomasoɔ yɛ ne nneɛma a ɔyɛ nti ama sɛnea yɛka no ebi a bɛrima no kɔfa baeɛ na akɔba ne sɛ ɔnni bi nti ɛno deɛ ɔbɛbrɛ ne ho ase ɔbɛda fam ɔbɛyɛ biribiara sɛ nyame yɛ n'adom na ebi a ɔkɔfa no abɛn na ɔmpɛ no ɛnyɛ n'akoma mu sɛ ɔne ne bɛtena na aburokyire ntiri ɛna ɔwaree no nti ɔne ne baeɛ no ɔnni bi a ɔnni baabi akɔ no ɔbɛtumi abrɛbrɛ ne ho ase ayɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ but ɛkɔduru baabi no sɛ nyame yɛ n'adom na ne nsa ka na ahomasoɔ bi aba ne mu sɛ ahomasoɔ no ba ne mu a ɛno na ɛkyerɛ sɛnea ɔno no ɔnyɛ n'abrabɔ ɛwɔ baabi a ɔman no so a ɔwɔ nti wobɛhwɛ a ɛsiane sɛ ɔmpɛ bɛrima no nti anaasɛ bɛrima no ɛmpɛ ɔbaa no nti na saa nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ awareɛ no mu no na nipa no agyina so na ɔde efiri awareɛ no mu nso na ɛni kwan sɛ ɛba ne saa yɛ maame kasa no ɔma yɛhunu sɛ awareɛ yɛ ade a nyame ani ko ho ɛna awareɛ nso yɛ ade a sɛ woware a ɛwɔ sɛ wohunu sɛ ɛnyɛ nipa na ɛhyehyɛeɛ nti ɛnyɛ nipa na ɛhyehyɛeɛ no nyame akwan mu no na ɛyɛ but sɛ yɛba ɔbɔnefoɔ akwan so a na ɔpɛ ne sɛe ɔpɛ sɛ ɔsɛe no nti sɛ woaware ɛwɔ aburokyire anaasɛ obi akɔfa wo firi Ghana aba woyɛ ɔbaa anaasɛ woyɛ bɛrima a hunu sɛ awareɛ yɛ nyame nhyehyɛe ɛna awareɛ nso yɛ ade a wowu kɔ a wobɛbu ho akɔntaa nti sɛ wode hyɛ w'adwene mu saa a ɛno ɛna ɛbɛma suro aba wɔ awareɛ mu wode suro ne ahopopoɔ bɛyɛ wankasa w'awareɛ mu adwuma sɛnea kyerɛwsɛm no ɛkyerɛ yɛ wɔ Matthew sɛ yɛmfa asuo ne ahopopoɔ ɛnyɛ yɛn nkwagye ho adwuma no na saa nso na ɛwɔ sɛ yɛde suro ne ahopopoɔ ɛyɛ yɛnkasa yɛawareɛ mu adwuma nti sɛnea yɛreka na ɛnɛ sɛ nkrataasɛm nti ebinom awareɛ gu no bebree wɔ hɔnom na ɔndwe ɛnyɛ awareɛ na ɔwure mu no na ɔredwene ho ebi a n'adwene a wayɛ wɔ awareɛ no mu a ɔde ba awareɛ no mu ɛno ho na ɔredwene nti awareɛ no deɛ akɔyɛ sɛ me na me ti me baabi me na me nam me baabi ɛna wopɛɛ me na wobɛfaa me nti wabɛfa me deɛ anaasɛ sɛ ebi a ɔyiyɛ ɔfa akɔna wo ebinom ɛna ɔde hunu sɛ asemesi sɛ ɔbɛware me a ebi a me nsa bɛka me nkrataa na ade nti sɛ ɔbɛrima no mpɛ no koraa ɔde ne ho bɛhyehyɛ no sɛ ɔbaa no mpɛ no koraa ɔde ne ho bɛhyehyɛ no ɛna ɔde ne ho hyehyɛ no saa na wanhwɛ yie a na ɔno nso feel sɛ asemesi the way ɔsɛ no mɛtumi aware no ama no ayɛ yie ebi a n'adwene na ɔde ne ho hyehyɛ wo no ɛnyɛ awareɛ nti ɛna ɔde ne ho hyehyɛ wo but sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛnya ne nkrataa nti ɛna ɔde ne ho hyehyɛ wo but wo nso no w'adwene ankɔ akyire nti na ɛwɔ sɛ yɛde nyamesuro awura yɛ abrabɔ mu sɛ ɔde wokura nyamesuro mu a sɛ obi yɛ ne biribi a suro nyame asɛm suro nipa no ne nneɛma a ɔyɛ no wobɛhunu sɛ nipa yi ebi a ɔpɛ me awareɛ yie anaasɛ ɔpɛ sɛ yɛware na yɛkɔ yɛn anim ɛwɔ nyamesuro kwan so but sɛ woanya nyame mu nyansa nyame mu nimdeɛ nyamesuro ɛwɔ abrabɔ mu a ɛno ɛna sɛ ɛbɛto wo a wobɛfo sɛ onipa yi ɔdɔ me dodo na waware no woware no na ne nsa kakrataa no pɛ na afei na wasate sɛ ɔyɛ nneɛma wobɛhwɛ a na wɔafiri mu ɔno no kwan a ɔbɛfa so ɔbɛfiri mu no wo no ɛbɛhyɔke wo because wayɛ n'adwene sɛ ɛnyɛ awareɛ no nti na ɔba na emu sɛnea ɔbɛnya ne biribi ɛna sɛnea ne kaeɛ no
Krobia wo kwan a ebi ofa so de yi omunyama ebi wo hɔ no na ebi asa kro na wo so no isan sɛ krata ho aya dinti woware obi na wo di anya ha nti nipa na adwene ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔware wo na ɔdenya wo bɛhwɛ a ɛyɛ saa na sɛ ne ɛyɛ ka no sɛ wonya ware yɛ anaasɛ sɛ wo pa ware obi aware no paa na wo ne bɛtena di a ɛwɔ sɛ wo ma w'ani da hɔ ɛwɔ mpaebɔ mu ɛwɔ sɛ wo ma w'ani da hɔ ɛwɔ biribiara mu because nipa na ɔba no ɛnyɛ aware asɛm na ɔde bae ba sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔbɛnya ne ho biribi nti ɔnya nkrataa no wie a ɔbɛgyaa wo sɛ ne ɛti biara ɛno na ɛde nkurɔfoɔ bebree ɛkɔ ɔhaw ebinom ewuwu ɛwɔ obi a ebi a ɔdwene sɛ maanya me dɔfo a mene ne tena a yɛware aware pa na ɛkyerɛ no because of anya aware pa na ɔpɛ ɛsan nkrataa nti na wɔagya wo ebi a wanhwɛ yi a sɛ wɔntumi angyina a wobɛhwɛ na asesa wadwene ama wayɛ basaa na ama wato sin ɛwɔ nneɛma bebree mu efiri sɛ nyɛ wadwene ɛne nipa no deɛ ɔde ba awareɛ no mu adwene nti deɛ yɛka no ɛwɔ kwan bebree so na ebi nso wɔ hɔ no mu na yɛsi sɛ wo ne nipa no wo a nam saa kwan no so ɔbɛnya nkrataa nti awareɛ no a ɔbɛ mu no ɔba ne wabɛwo ɛne Germany deɛ no na wafa so yes na wafa so anya nkrataa na ɛnyɛ awareɛ ɛna ɔpɛ nti to be frank wiase a yɛwɔ sese no wutimu sɛ ɔbɔnefo no akapcha beginning no wɔ started saa ɔbɔnefo no started nneɛma no bate yɛn hu no ba sese deɛ abɛdi hene wɔ baabi a wiase baabi a ɔgu awareɛ enam saa nneɛma yi ebi a krataa 70 ɔgu awareɛ enam ahomasoɔ ɛde gu awareɛ enam nneɛma bebree nneɛma nkitinkiti bi ɛna ɛde gu awareɛ but anuanom moma yɛn ni ɛnda hɔ moma yɛn ni ɛmra yɛn ho so sɛ wonya ware yɛ na wokɔ ware a wɔmɔdia ne fa w'ani to nyame so ne fa w'ani to Kristo so ne bɔ mpa yie ne kenka wo trɔsɛm ne ti nneɛma bi ase yie fi sɛ aware yɛ yɛka ho asɛm yɛbɛbu ho akontaa yɛbɛkɔ akɔgyina nyame anim na wabu ho akontaa enti akontaa bɛ na wokɔbu sɛ wode wadwene awura mu sɛ mede mekɔ ɛsan krataa enti mekɔ akɔware na meware a na mafi awareɛ no mu ade nso ɔsi due ɛne deɛ ɔbɛma entitiyɛ ɛbɛbɛ mu due wa wobɛyɛ ne saa no due sɛ wakɔ awareɛ mu na nyɛ awareɛ pa ɛna wokɔɛ na mu krataa nti na wafiri mu no ɔsi due nti nneɛma bebree wɔ hɔ no a yɛyɛ sese no yɛbisa yɛn ho sɛ aso yɛyɛ kristofoɔ aso yɛagye kristo adi nti na kyerɛsɛm no ɔka sɛ ɛnyɛ yɛka sɛ agyidifoɔ no ɛnyɛ nyina nkwa na yɛbɛgye o but ɔmo bɔ trenee abrabɔ sɛ ɔbɔ trenee abrabɔ a mengye ndi sɛ wobɛtumi akɔware obi a wode wadwene kɔ mu sɛ mekɔware sɛnea ɛbɛyɛ a mɛnya me ho nneɛma na mefiri awareɛ no mu ɛnyɛ trenee abrabɔ no nti sɛ yɛbɔ trenee abrabɔ akyerɛ nneɛma bebree na trenee abrabɔ ɛna ɛde yɛ mɛwura ahenni no mu nti sɛ yɛambɔ trenee abrabɔ ɛnyɛ yɛ adwene sɛ yɛware ne yɛaware pa ne yɛakɔ ɔsoro ahenni no mu a ɛndeɛ yɛasɔre kɔ no a yɛkɔtena asɔre dan mu yɛkɔ no kwa ɛndeɛ yɛwɛsi yɛ time ɛwɔ nneɛma bebree mu kwa ɛfiri sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛmmoa yɛ sɛ woware obi na wonim sɛ wo no ɛnyɛ saa adwene sɛ wode wura awareɛ no mu na ebi a wayɛ nipa no sɛ so boafo sɛ woyɛ ɔbaa na wo bɛrima nso wayɛ yɛfie ti sɛ bɛrima na ɛmɔ wokɔ awareɛ no mu ɛwɔ nneɛma bi nti na wode ɛno no ɛwura awareɛ no mu a nyame sɛnea yɛka no ɛyɛ ade a ɛyɛ aniberesɛm ɔbɔnefo no afa saa kwan so bebree ɛna odi di yɛn kristofoɔ anya odi di yɛn kristofoɔ nya bebree sɛ nipa no ɛnkɔ asɔre ana nimfa ne asɔre kɔdeɛ yɛn nyinaa yɛkɔ asɔre sɛ nipa no ɛnyɛ trenee a ɔpɛ sɛ ɔkɔ soro ahenni no mu a ɛndeɛ abrabɔ bi a ɔpɛ no ɔtumi bɔ nti sɛ wohu obi sei na ɔsi ɔmiyɛ gidi ne paa na mewura awareɛ mu na mekɔ because of nkrataa nti na afei mama nipa baako asɔfa ɛwɔ
eni ni pe ni mu no nanka e wo se odru ho no mu no aye bisa ne se hwan ni no e wo se o ka se eye me yere but esan se enyo onu ankasa ni man a wakowura obi man mu a emra da ho no mu no sa mra no so o ka se oba no ye ne yere a ebekun atia ne nti o se oba no ye me nua ena omo mienu nso omo getu mu se me ye wo nua se ne ye ka about ebinum kro mu a se no oba no ena owo upper hand ewo ebia se eba ne nkrataa asem mu a so oba no enyem na onya nkrataa na obetimi wo be ma no wo beba fi ho bi sa hoho na nso wo ye ne yere no saa na ekoye Abraham no mu time no mu enti Abraham edi ni omo nyina agetu mu se enne se ne ye ka ho asem o man bi because of nkrataa asem nti oba no ene okunu wo ho no nso omo nti se okunu ni oyere I say, on my year, some network and I all of a sudden. Strange. yeah ne so On my year first. Okay, I'll be back. If I Ababa. Yo anti se ne ye ka no se se ne kro bi so no nipa no eye wo ukunu nipa no eye wo yere nso obefi ho no ebeye ne bibia enso eba ne se ye ko we mu a nkrataa asem mu a onye wo yere onye wo kunu efiri se ho no mra etisa enti Abraham eye yere Sarah sta but nyame be mu efiri se nyame nim ne botaye a ewo Abraham mu ne botaye a odi woma Abraham se enye se okoso man no so keke na emu owo botaye bi wo Abraham so enti ebra ekoba ne se ye bisa ne se wo yere nipa na woni ne nam no oye wo nua na se wo yere a oka se ni nua ba ne hwe de na nka eya tu ohene na ewo kromo ho no wa ho na eye very serious case a nanka ye bedi ne yere esan ehonum mra ewo ho nti but nyame beemu ema Abraham na ne yere anko si honum a Isaac nso onu nso tu kwan onu nso na kwanturo mu ne yere enso esa koye nso hwe edima no enti anuanum de ye kai abe enfie bebre centuries so aba ena ye mre no nso esa wo mu biom enti ewo se ye ya ahweyie ewo se ye ware a ya ware adwena ye di komu se ye nkrofo a ye wo obi manso na ebia nkrataa asem nti wo be fa kwan bi so na ebia watimi adada obi watimi esisi obi watimi anya kwan bi akowura esa nkrataa nti wakowura aware mu na ekire no enye nyame hihye anase nyame adwene a wodi komu waho oman na Abraham wure mu Isaac wure mu no na won hihye a eda ho no enti na nka o ma anyo ma adwene se me yire eye me nua banka na nka yakumo mu e ma wo fa won yire no mu patesa se nyame won hihye pa e wo won hu nti nyame agi won yire no mu e ma won nti yensu ye mre ya ye wo mu yi ebia ye fa kwan bebre so e de ewura aware mu se ne ebe ya ye be nya nkrataa but yenhwe nyame kwan so se de ye no aso ebe boa ye de ye no nyame akwan enuanom se de free ebe mi se week ya ye ka abrochira aware ni saa ne ama no saa aware ya ye ka ho asem no e de nome ani ohaw ebre yen se wan ware bi saa utimi hu se wo ware ye no esa nkrataa nti wo behwa na wa ware astart se ye basa eno na yen sister ni taka se
Eba ne saa na e wo se wo bom paye emfa nya agrodie because nipa na woni no koka ya ade no saa ade no eye nyame eni so ade a nyame eni ko aware ho enti enya ade papa a e wo se wo ye no wo hwa no obonefo no nso abawure mu enti se wan fa mpaibo anta achi a wo be hwa wo kura aware na aware na egu because obonefo no adwene ne se nipa na wo ko wure mu se wo ya aware ni a wo yi obi sa akoye we na wasa agi saa de no ono nso emma wo kwan se wa aware be yeyi enti de bia no de nyama bi to ntawantawa nyama tinkitin bi no de awura aware no mo because of woni ehonom Nkrataa na wo pe bi a wo nso wo kunu anase wo yire na nyame anim se ye twantro a ye ntro a nyame eka ehunu se ya twantro e wo de ye no mu no obonefo no nso gina saa ntro no so e na odidie ode ade ye bone endi se wa ye bi na ofo se wanya Nkrataa no na wa ye wu a emre ni mre nyina no bo wa ware ho mpa ye bo kosoara bo enjoy because baby a ye weak point won ho no na obonefo no ebe gina so na odidi ye nya se ye hwe Yesu Kristo ebre okochire koma ekoma de na eye we no ba ye na de ekwan be so na obonefo no gina so no ode asori atia no ese ekoma de na ade nti o man opportunity bi say so wo si wo ye nyame ba ene wo betimi adane aboboyi ede aye pan no but Yesu Kristo gina nyame asem so rebuke obonefo no efi say onu ehunu say ekomo de no nanka ebeye yie pa so obenya pan no bi edi but esan so obonefo no ehunu say de okoye ye no so omua na eni na okọ na eni ma edi nkunimde be bre no nti oba be bre na ase nti kata semi ya edi no mu ekọ ye fa ne sen osemu anase aware jai emu se wo ye Kristo ni na wa ye bia enkasa wa ye bia anya wo Nkrataa but bomodi ane bo hu mpa ye fi se obonifo no de ye wo koye ye no de bia o kata. Hello? Choke out me. Na mistake me by. Ma ba to asekasa. Yo, de bia o tata wo e wo sa kwan no so. Abraham wanya ni easy pa kra se o ne yire a ya bechi na akọ. Na afi ya ma oba bia da na afi na wunnim de ekoye wo yire. Na afi ntu wunnim de ebeto. Na senya nyame na ebe mu a nanka enya asem papa. Sanso na ye mri a ye wo mu sa na ekoso. Ebia wakoye bi but nyame do wo nte. Nyame bepe se obe yi we fi ni amebi mu but se wo we ni ambre ambo mpaya obe hwa na bonifo nam sa kwa no so na ogu wa ware because of adina okoye eno se wo yi no wo Ghana tese na eno ye maame Anita kan ye no anytime bia obe fra wo yere no na ase wo ne oku so okunu na wo Ghana anytime bia obe fra okunu na ase wo ne oku na say ni ba ku be ka say na me so da ye na is like who no obi wo ho na me so da ye na is like who ndi me no kure na nyama bebre na me no ka say wo hene no kura oba hwa na adane ntokwa because when ni inhu ba bia oba no wo but esan say wo obi man so na Nkrataa enti wo no obi ye bi na ebia wo ni nipa no awura agrobo ni bi mu nipa no enya wo yere na woni na wure mu nti de bia no na is like oba no woni no ti na ono ni wo nche no ono so yesa ana se be ma na woni wo nche no ono so yesa nti wo be hwa de bia na oba no furu di bibi ewura wa adwene mu se de bi nipa yo ndi me no correct but wo na wo se wo ji Nkrataa esan se wo ni bi na woni nipa no hyehyɛ ho ewo kwan bɔ no so no wo na oba no furu no efa wo so ayusu nti senya ye ka no se eba no Nkrataa semu na bibi saa na ewo se empaibo etimi ye adwuma etimi di akutire pa because enye wo adwene se wo ye bibi saa but esan emman ni nimra eni niama ekoso nti na wodi wo hu akowura saa de no nti se wodi wo ko wura mu a enfa no tototo se
we die enche se na ye ka no menyanya bibia beto yie na matwetwa bibia so onua se wan hwe yi a enu na be ma waware egu se wan hwe yi a enu na be ma wani ma egu ase because enu egu ase a ye ka wan asem bia nipa na woni ne ye krata no wo kunu wo yire but nipa no be pese ansa na won sa be ka on krata no onu be ye bibi na bibi onu be ye no se ba no se woni wo kunu aka na be ma na ante wase se na me yira me no wo ho no mo enti wo be ma wo kwan ama be ma ni wa akoye bibi ansa na won sa ka o krata no na won so bia sa time no obonu funa for wadwene se na ti bia isa se mi hian krata nti me ma ho kwan na be ma ni aye bibi na be ma yi kan ya se empre na wan fa mpaibo antechi na wan fa mpaibo na nyame ande wo kan na wo ko ma wo kwan na se nipa no wo ye bibi a ebi wo ho no na bia wo kan kire wo kunu bia wo ka kire wo yere ekoba ne se nyinsen ko be mu a nyinsen na be mu no se ba ede na aba eya ni ngwase because dia wo ko ye wo kukue mu no bia obi hu yo pate pe ko wie kire no bia oba bia wo be wo no yesi asimesi bi on se me kunu bo on se be ma na me ne ti ho no asamaba bia na nam bia na nam krata sem bia wo so sa tam na wo ko ye no waka wa no to wa sili wa no wa ye se wo nya bibia na wa je nkrata no afie kire na abofra na oba be wa wo no bia be ma no be fu se ni ba no ensu se abofra be fra abusua no mu a wo hunu different ba ni sen because of krata semti enti se eba ne sa na obonifo no anya wo ho enti wo be hwa na de bia no na be me si akure die ase neni se me aso neni se nipa na wo ne ye nkrata no na de na ekosu wo be hwa obonifo no nam so na de agu wa aware enti de ye ka no eya asem a eye ade a hunamfemu no eya ade eye serious ena nyame anim no so eye nyame ade a na eni nso na eni nje ho but the eba no se wo ye biribi saa na ma wani emra wo so ebinom aye bi nipa no oni ni kro baako but all ya ade no along the line no nipa no person oni ni ye biribi wa mo ni kuna amane bia wa mo ni yira amane na omo ye no eba abemu nipa no nso ene wo nchen but because of krata 70 I was say mumua muane amaso say ye no kra me kodi na ahe wo me kunu ho me kodi na ahe wo me yere ho enti send ye nipa be ka say na wo kunu ene wo nchen eba se na wonyem odi bi be twitwa ne ho enje mere no but very but nkrofo na wo mpate mo no bia what hu achiro obi o but what dwene amaso say what hu achiro obi be hwa na nipa no de wo kọ enti wo na mo nso obi anim sa akura na wo no enya wo wankasa wo ba yesu no small jesus ha adwene papa ha adwene na yesa na nkura no nso na ebre yesa nkura no nso na ebre udi obi ba akoba obi enti eno na wanhwe yi a na eno nso di awarejai aba na ama abrabo no aware no anko yie ankoso na mebo aware se na nka yentimi entine mo forever ji owo anase dwamanbo na ebetiti mo ba se ni ehunu se nkrataa asem etimi ma aware mu etiti nkrataa asem etimi ma aware egu nkrataa asem etimi di aware jai eni tema bebre ba egu abusua na enim ase egu ye fra ne sen wuni pana ukọ gure mu no nso enim ase na eno na wo se ni ani ba ye ho so ne ye hwe yie nyame ebia nyame pese saa di ba se ne do ya de ye di ye tira ko wure mu egu ye ngana fo bebre enim ase no
nyame be brɛ na ase anuanom I was say yetimi hwɛ nyame yie nyame nim wo enti na ɔma wo ɛba obi man so iba kyerɛ Ayeton we yɛ kapa. adwuma me TV bi enti na me ka sɛ bia ye ma me Anita aba so Amen. I have been here all this while meeting Mopa. Oh, okay. Oh, Anita kwabu. Yeah, nah. Ja. Seth. Mama nyana me mfa so na fire kakra na. Nyame slow. Week so enya easy. Eno ase in some awo kan na me wo the na network no so enya when am see de wo bu so ya. Na me nkronkro na ma o direction nti nyame hira wo pa. Ya for say ne ye kan no. Ye hwa nyame nim ya kwantuo yi mu asem sɛ nyame mbie kwan na wontimi mma sɛ nyame mma saa kwan na wontimi ba na sɛ wankasa wo ba wɔ kwan bɔne bi so anaasɛ kwan a ɛnyɛ nyame akwan kura na sɛ woyɛ kristo ni na wo bɔ nyame mpae sɛ akwantuo yi a me baayɛ no bia na awurade na ɛnyɛ wo pɛ enti straight me nyama up nyame bɛ straight wo up enti ɛmfa saa kwan yi so ɛnkɔsɛ wo life if we say one hwe yi a awari we mu a wo koyi yadi nkofo bebre sika yadi baaku yadi mienu yadi miensa nipa no still ano onya nyaaye na se eba ne saa na onua empre wo ho bompa ye ne bisa nyame akwan se awurade wodi mi ba ha no mo ewo kwan ben so bia nyame di wo ba ye so di wo besie se sene odi ye fa understand Joseph so kwan ya ne nuanom fa so eton no but ebra nyame ewo trimpo ewo Joseph wo say wo ni Abraham aka dadadada to wo say wo mema wo nkuofu akonko asom for over 430 years no na nyame wo botai ewo ye fa say Joseph enti ebra wo ne nuanom ton no amde no kodi baby na yekoton no ma Potiphar ye hwagye ekọ so wo fie no nyina no na nyame yesi na nyame ka Joseph enti enye Joseph intentional na dwene say yenkoton no but die ko baaye no na nyame ensa wo mu enti say bia watu kwan aba na bia wa ya say onka obenya Nkrataa na wonya nyaaye efa kwan bebre so a onua bo nyame mpa na nyame mfa wo sie se no di Joseph sie na nyame betimi di wasie nyame adi nipa bebre asie ama emre a ese ni emre efata a nyame abie kwan wa won omo di ho adanse se se na nyame mmere aso enti se bia wo obi man so na wo nsanya nka bia enhwe obi dia oba na ne sa beka bia kwan wo fa so a ne sa kan ye no se wo na okofa asa kwan no so a bia ebekọ akoda na owu bia ebekọ akoda na osei bia na nyame wo botai bi ewo wo hunti enti odi wa besie enti kwan a wafa so a wo kọ no edu ba bi na ohunu se de bi nipa yi tamidade manu no wan hweye na okọ baka bia enye papa man bia midade manu na wan hweye a bia ne nyame som kra bia obe ne rebe fi mi nyame enti nyame woni kwan bebre so fa odi ma yen ehu nyame eni onyam enti ma de ye ke krata semunti ubema wawari egu te ugwa wari na bia na enye nyame hwehwe mi si dachi ubekwa kobo ho akonta enti se krata enti na ubewari obi na wo kunu wo yere na wafa kwan bi so aware na afi akire ebekwa koda ne ohaw na ama wawari egu a ebesi mi no mi heaven kwan ai beba be krata asem aware enti the heaven be bom me a onua dwene huye na nyame ewo bebi pade mawo nyame ebia nyame pese wo fe bebi mu na wonya adanse die nyame pese wo fe bebi mu na wo di show bi nkran nyame pese wo fe bebi mu na di adanse bi ema obi nso atimi gina enti mami Anita mpacho Mame, bebi to aso
Thank you very much. Nia mebeka no wakeka ni nyinara. Nti mebubo mu kakra bi pe. Ebusuafo ye chiechia mo. Ma fa sa kwenya we so chiechia o ma ba so na ma me Anita inja ma. Me pa cho yo. I do say welcome. I say good evening, watching from London. Welcome. Sister Bruce, Sister Grace also. Good evening. Sister Fia Mercy. Let me see. Sister Taylor, Cecilia Taylor, welcome. Mami Anita also. Sister Suleimana Asana, welcome. Sister Juliana Alute, welcome. Sister Linda Mensa, welcome. Mr. Stephen Dia, welcome. Germany. Nanaya Hema Gladys, welcome. Sister Nanaya, welcome. Sister Charity, welcome. Sister Adubia, welcome. Sister Gifty Ojeba, welcome. Sister Janet, welcome. Sister Josephine, Sister Mayfia, Ajekumwa, welcome. Mr. Blessing Johnson, welcome. Mr. Simwakologo, welcome. Melvina Menison, welcome. Mami Angela Ajebai, welcome. Mr. Samuel Bwedi Afram, welcome. Mami Gladys, welcome. Sister Peggy Apia, welcome. Sister Charity Yamwa. Okay, me part will be free. Nti I don't know. Me when in term. We try to be free. Mr. Derek AJ, welcome. Mami Elizabeth Ohima, welcome. Ade Movement, welcome. Hello, boss. Before say Mama Anita beba no me person ka me chipu in kakra nsa na Mama Anita ba. Okay. Anti yada ma me na odi kan kasa ya no so ase e woni contribution and in adventure no. Na kakra me kaka ho we de me am yonku bi na tro no. Na won sheda nyama me yonku de bet me invite me to church na ba no. Menene be ya anyi ankofa na kwaya me fa so a mishia no like it was strange onam kwa ho na one Sunday makojo gi ame so me ba bedwale akwa sorry na me bisa ne se na unua me hu na hu so ye fie nipa na me bisa ne na unua ne wa nkwa sorry o si onya shio so obekwa sorry na me se na wani hwe no so me kope ba bi atena na me se nfa so many chire ha ya ba me kura me ba bia me kona me semester no ene kwasie wo de fa ne se ba bia wo kwa akotena no e bia bibi betimi atwo a woni mo se e betimi ayepira na bibi santi wo de bejo ahome we ya sori ho no na me invite no nti wo di wo se ye oyo femi kasa no akodwale abetwa me station ho no na me ka so wo metwa me no nti ye konde ye ntimi amonkomo na ye pon ye no mbisa ni din ni ade na ni din de no medical mbisa na mbisa nse na ade na Sunday anopa na baby a wo so kwotena no wase wunua me na makofa me nua no mo fo e de o maba na mafa me yere ani me ma mienu nso aka ho nti mfa nse ono no side no ono ka ho a fa nse abusia no odi nipa be 6 na aba but ono ankasa de woni pipes but oye mesinti na djuma no okobọ no kolikoli no wadi free Italy to bọ no kolikoli ni sa no wadi abepiem wa hanom na wati se Germany hanom Nkrataa no ye good no na oye sene no be ma ne yire na yede aba na ne yire ne ba na ne yire no edi nyinsan no ebe wuram na eja onya obi ma nipa ne sign ma no na edru time mfa nse akakakra na wo matua sa aka na woni nipa ne de na wie na we yes ani ni sisi no wo maame no oba no wo anya wo de a mesre se yensa nwu biom se de be ya wo so de be cover me so be oba ni se da bio wa pause wa jaya wo atwa wo na ontimi ani ni nsan na ho biom adanya se woni be ma na wo be ye nsan ma no e ma no no e twempna ni kunu nim because ni kunu no esan se woni Nkrataa ni ntino ahade ni ntino wo Italy nti e wo ma no abehwe nkwara no no wosa akọ back to Italy nti afi ne nko wabọ na adwuni pise opese oba na obe stay wa hanom ni se
obeduru ye na ọbaa no nso so de ne fa saa titi mu no nti mene ne kasa na mka chen sɛ wonde wɔmfa ne sɛ sisi no de waye ne nyinaa no wɔyɛ de boa ne mani nti wonde wɔmfa ne sɛ ne mani stay nti na ani omu sukurukuro ne nti ɛna ma ne ɔbaa ne nya ne de nti so ɔbaa ne se ɔmpene aware no so bi mu a ɔnte aseɛ na mbisa nsɛ no wɔne mpanimfo because ɔsɛ ɔbaa no nso kɔ asɔre na msi na mpanimfo atena asɛm no so ɔsɛ mpanimfo atena so bɛɛ 4 times ama fiefoɔ no nso so afrɛfrɛ nso so bɛɛ deɛ wɔ hɔ nom nti meeting no ɔmu tena ase bi a fiefoɔ no nso frɛ in nti wotie ne side na gye sɛ maame back ne sɛ so wanya ne pipɛs deɛ ne sɛ bɛɛma no ɛyɛ sɛ ɔbɛba biemu ne sɛ ɔhwɛ ne sɛ mmoa na ɔntwe ne ho wɔ awareɛ no mu because saa awareɛ no mmoa no meanwhile nso so wo maame wani tua sɛ bɛɛma yi na ɛbɛfa ne free Ghana de ne baeɛ nso so eduru baabi a wɔsɛ ɔno no boa bɛɛma no ma bɛɛma no nso nya ne nkrataa no wɔsɛ wɔatwa awoɔ nti nsɛm a ɛkɔ so wɔ Germany abɔnten so ha no deɛ ɛyɛ tan paa ɛyɛ tan na ɛsan yɛ abɔfo sɛ wotie binom story obi wɔ no ma otumi kɔfa ne kunu no nya beduru a wɔpɛ sɛ nkrataa sɛm nti ne kunu no dida ne fam ɔn sɛ yɛsoso yɛ culture no maa no ntumi nhyɛ bɛɛma so kentene saa because bɛɛma no na ɛkɔbrɛ ba ɛna wɔde biribi abɛto fie bɛtɛ ha no mu nkrataa no akɔyɛ sɛ maa no deɛ no emu yɛ du kyɛn mɛɛma no deɛ because sɛ woware kora mpo na wo ne wo ɔbaa no nɛte a ɔbaa no bɛtumi aka sɛ woyɛ ne friend wobɛsra ne kɛkɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi agye sika no social no afiri government no asan gye ne 2 hours aprapla bi a wɔyɛ nso so asan de asosɔ so nti saa ntorɔ no a yɛtwa ma na nyinaa ɛba bɛdane wɔwuo wɔ yɛn so no ɛno na wɔsi ehwɛ ne yie nkrataa no deɛ wobɛnya wo nsa bɛka but bisa ho sɛ wonya nkrataa no na wohwere wo kra akonta bɛn na wokɔbu sɛdeɛ ne yɛ maame ka no daakye bi yɛwɔ akonta kɔbuo saa nkrataa asɛm yi ɛna even kura mpo stay no si yɛyɛ ne sɛ wode deɛ obiara mfa kwatikwan biara so no wonya ne nkrataa ebeduru baabi na baba bɛhunu no korɛ paa no wotumi sɛ holiness ne wurawura mu a ɛwɔ sɛ ɔkɔyɛ restitution bisa ho sɛ ebi a wobɛkɔ akɔyɛ restitution na wopɛ sɛ ɔkɔyɛ no ebi kura mpo nipa na wo ne ne yɛ saa de no no wafirim wawu watete na mnawu ana ɔkɔyɛ saa de na kyerɛ no ebinom adane akɔre nsafoɔ obi wɔ no ma ɔbaa onim jot no onim nsanom nso so saa nkrataa asɛm ne atete nti adane kɔre nsani ɔsɔre a ɔtibia ba no wɔ nom nsa no wɔ nom smoke ni we no miwa nso so nyɛ saa na nanka na bla bɔte atete a ɔkɔfa ne yere baeɛ ɛma ne yere de ne fa mu ne nti no sisi no na bla bɔ ayɛ basaa nti megya ama yɛ maame Anita na ɔde bi atoa so wɔ no na menhyira tiefoɔ ne ahɔfoɔ nyinaa amen. Mr. Stephen, God bless you. Mr. Stephen. Mr. Stephen, so. Okay. Oh, nanka me bisa ne sɛ enti ɔbaa no yɛ Kristo ni. Yeah, so. Obansa, Mr. Stephen, me hu sɛ ɔbaa no yɛ Kristo ni ana me hu wɔ comment section hɔ. Yo mama Anita mpacho ne class. Yo, madam was say, ma, you made us say, just say, Metia 70 and I'm a bottle. And yeah, I'm a bottle, and I'm in person, my fire, into my woman home or the main fire. It is a new Mercoso, baby, a friend of brochure, with the exception of Arab countries, no. Aside the honey dear. Also on your Christian ba. Also again in your Christian. Ekoso baby na maybe so say obema Nkrataa nti waware no Nyankopɔn de ama no egu ana. Mama ore mfio. Bra na wetwa 25 years ho na o keka nko 30 no. Now with the mountains be so, Bipo be so, sufre nyame. Now tia sorry them 24/7.
esugu nyame so eno nyame bi a ware pono kwan no ma wo bre ode wa bre ukuna we bie pono no de ama ono oba betinem maami obema no wan sheda so oba be foul no aba betiti no ohun suban bi esu papa bi ewo mu enti no oba be foul enu nti odi ni be hia ye no a mu kotena abrochire kro bi amowo so no no nkyere se Yesu Kristo no na osom no Ghana nti we flew aeroplane na waba bedu John F Kennedy Airport no we yi negu ho nti uba be fa brochire kro no US e di ahye atade na wakwa kodi obi bani because the moment a obeye saade no every adie bia e fa ne wiase no eti wo mu eye boni o eye abortion o eye kokonsan eye nsanumo eye dwamanyo ni nyinara abeda ni esu ababet na wo mu mamoma ye rain free o honam we ebe pro na de ebe ma ye bedi mu ye behu se ye wa asase so no eye honam no eno nti honhom ne betena ye mu na ya ye nioma eno nti na se as onipa free ne honam no mu a ne honhom ne free ne honam no mu a ontumi nya hwe bi mu no na no so kire se ye honam no etumi ya nioma bebre si ye ma ye ho kwan a enioma bone ene beba betinim na obema ne bone a oye ne se okofa wo free ye nkrom de wo baaye mamoma ye rain free bibi adie biara ne sacrifice wo ho me pa mo cho minim se dia meka sacrifice wo twi mu brase so bebo amia medase adie biara eho aforebo ewo ho enye sika ye de bekwa koto aforebo muka no mu kwesi adanko a ye nipedua no enioma bebra ye de ye eho aforebo eno no and Yesu Kristo ene babe wuji ye nkwase de be ya ye be nam ne so ni akosro ahimemu e simple as I'm na making woni obema yi nete ho ekwan a mo befa so a mo aware na ebedi mu eye one onyankopon 2 Nkrataa asem enu nti e was so be sacrifice na make a sacrifice no na nya sacrifice okwan boni so o esra mu ntie ni ye e sacrifice e wo kwan papa so se mo mienu no mo ni mo se mo de akola ba wiase mu a e na be ma mo nkrataa asem ebedi mu na ebedi toten a ebusuen obema na ohu abrofo wo bebi kura na oti no omumu nyinara wanfa bia wo enche no bai no befa wo na chese bibi wo ho e de ma bibi won fe anane mfe no eye wo dia eno nti mo bekwa adwen kro mu na mo aka na mo atemo ho ase na mo de akola be wi ase se de be yi a osefo na mba mbe ye John 10:10 e wo mu fie asem na making Munko adwen krom na mumienu monte mo ho ase na momfa akola ne mbra wiase mu ye ni mu sane ete se wote abrochirimiamu na woni nkrata emu ya den. Okay, mama pacho bi fe. Mate. Hello, mommy. Hello. Hello, mama. Yeah, me baso kakro. Me pacho kasa. That's it. Enra meka bibifa ma ho Nkrataa sem se ya na minu ababi nheda ntema se ye mema na nyina eye ne kra mema no so eka ho e fa Nkrataa sem ya ho mema ne ka ho e ma no so ye dey eka ho na emom de mi mehu e na ema meka Okay. That be akofa na yire e de na bakro oba no ho fepa beautiful girl one na wo de ne ba e be 9 years o ma wo 3 Unim se enam se MAWARE wajai me ntire be man so onfa ne krata emma wo ba ne da
ọba ne ho ofe so ọba ne nya green card ọba ne beja no emfa ho so one na wo awo wi ase boni susu awo obi agene ode na ba 9 years ni o ma wo 3 okromo ya ozo fa paper na ma no why ozo fa ma no because ọba ne ho ofe ode ma na ọba ne beja no ọba ne ho ofe echen to ode ma ne sisia na ọba ne beja no akọwale wow enti sanka eya enti na enu ana ema meka se ye nua no mo ma no eya de se omo mudi ka ba ye no SETH ye wo mo nyina enye wo mo nyina wo mo na be se no enye wo mo nyina me nyina nya mi ani enka se emma na ewo kromu ya ni nya da bi da ya misro wo bebre mu ya ma me fo ye ni wo mo ka se ya misro wo bebre mu ba do ko na so a na aye sa de enna mo bi assign ti no on se akosai obi de yeso obi amane esai anything na me mani abe se ema no sei ana yeye na mo memba no soso nye me de meka no ne mienu nya memba no soso nye ba te true pa me no de me mangu pa aye ma no ekwa o mo de memba aye de afa so anything ama obi krata abon ama obi de abon se what ko me a pa on ko Ghana da ikun so onya ma no oye ma ne sisi ya na nya de se oba no be ware oba ne be jan omo de di be ma no sa isa de on so tunu omo so tu omo fo te se me ma no dodo na so omo yire mo Ghana no woni we kasa me yire me nko fa ne mada on tra o onim do pe bia me de me fa ne mra no me ja me sa so obi ho so oba bi wa wo de ne ba won yesa but obi amani akosai no anything na nra ama mani abra na meka enuntra krata samne nsembebre ne proma ya fa so na afa so takra me pesa me saka edefa ho ne se nkrata sam o ne mu ye ma no emofra na ya ba wo mu okromu a emofra na ye di wo mu aba ye srem ya ma ye ni enkomofra no ena titiru ma no so ma ne kwan ama wo mu ntia nkwala no emma no ma mema ne kwan emma mema ne tia akola no me say bracket me ho video no me ntimi fa mrew kam de beba Ghana ni akora wo firi promo ha wako fa Spanish fo mema bra ekwan wo de akola ne fa so say video ye no me ntimi nka mo ase yesi uni mubatete a na nche se oba aye good na nche se uni mubatete eya abofra ne mom na ye good na emom no so no wo so ka ho bi wo so ma parent no mo so mo ka ho bi nana yenka na na asem ekwan minim akora bi wo kuma be ma o ne papa ko kana ne ma mehu isa akora na bodam ne na mo ya akora ne chance wa bodam ema wa nunum no bone ne papa ko kana ma me huri gina ne papa ko kane ma me huri gina akola na bodam okrom asisi a wotimi fa etuo rubber tuo ko gina bank ansa on be with the rubber tuo na police for na bank nya me ko na aboa because o meti gan sa adre na nye omo kunu kra nya me na o ma boni tuo ekono enti mesre awofo na e wo kom ya be ye ma ne hu sa ye wonchiri wo e firi kom a ye ntete ye ma no say ye firi Ghana ye firi Africa and my entity a man say your man free come ya your man say your man man kola no fa come ya na ye say ye won kola no sha se e de ye krom e wo mo say ye krom fo kola ne bi nye wo mo nyina nye na mom no wo ma wo ba na kola bi wa na so mre wo sha se de nyame suro nyame tete ne ma kola no so o free kro bi so ye entity ye ti say na ha ne de ye be toy Spanish fo wo akola na wo di kan de ne krom kasa ebeka sa chakula na akwale benyina obekọ deke obekọ school no oka Spanish oka brofo but ye krom no Ghana ni akwa wa aka set se kra wedin wa fa ko mu abra bona to the sense onim se wo firi ko mu bala show no ena mpanifo bi besa wa ma wo ba ensu ne nkra abremu a akola ni nyina wo parent no wo besu ba samre na ile afuna ko sachi so wa ma wo ba nsu a akola ne nyina wo besu enti kakra me so me kan kan wo se yes sre wo mo ye kan krata sa asem but emofra ne de nsu hia me because mitime hu Ghana ni akola me gira ho ana me su
Maye yo gyina hɔ a bi. na me Obo akofa me ne fi gyina hɔ Ghana a na na de me ne ban na oba be se no twetwe na so be 6. de me se akola baako Oh. akola baako ha ne maame ama ne bo no de waba o 5 years o free police e ma ye be chi maame no afi ntro de to ne maame ko no ze bra na rape no Oh. ne school ni na ka kire no ka kire ne se wa rape ama o mo chi bra ne 6 months the bra ne pipe ni nyankopon na akra na sa be ka se meboa me teammate na ka se me nkase because o mo ha me ofi Mo wasting time. just say o ma waste bra na adwuma na bibia ya waste no oh enti e be sre ni ama no ye ni ama no ye ma ya be wo mu a wo ma e di wo mu ba akora bi wa be ne den na so de ba pipe be mu a e be yi enti e sre o mo ni konkola no mo njai nkora no mo me fa ko mu ha a life mo njai o ma akora bi wa wo ye den na o be ko but kakra one day na me be ya adom ama na tie de wo kan enti kakra me so meka e de afa ho no Yes, inshira pa. Yes, inshira. God bless you. Amen. God bless you. Okay, Mommy, that's for sharing with us. We are all learning. So we ask someone for contributions. No be brain fambra. But any comments name flow. For now, so do the aba. Ye na esua de. O bibi a. Also between your friend WhatsApp na ya to aso. Okay, so na me kan kosi says se mumienu na mwate mo ho ase na mwate na so oba ne okunu every Ghana ababedru abrochire kromu a ekrodua kra mu wo mu a maami ti ase mema wi ase nya wo de memfa wi ase memfa ekroport na wo so no memfa nhya atade memfa nya atade enhye ma ne nchichiro enka se wa bedru nti wo de wo ne oga da bi o me ne wa mebra me ho ase because obema no me ba beto no wo kromu ho obeni mo nioma bebra miminim mebra me ho ase na metie na mesua na yemienu yakwa adwen kromu se de be ye obronsam ne ma mewi ayen eye John 10:10 ntin ye bebo moden se ye bewo na yemienu nyinara akola ne nti ye benya Nkrataa ba se wan koye ne sa na wo mewi ase ekro na wo mu no koye wo de ekohye watade na obema no ka ba ko be ka be 500 obema ni kam yenu no aka be 1000 bisa wo hu at that point ne say aware na wo ware anase wote obema ni nche na obema no nete wo nche ana mo ye nkrofo bi amanfrafo na mo abehia wo dan ba akumu Nkrataa edi nipa ko anti ade bros menkoso E ba to aso pa. na network ni I thought say bia Oh yeah, to aso. obi fre Ejina so. Emai se ye nyinara nyame ye adom na obi yesi anam ahoma so na dua eforo soro ene ye nokre ahoma no betumi aye obema no sabe be di ahoma classify obema ahoma kro na so betumi aye oba e betumi abasa oba ne na di nkan ba akro no mu ana wabenya ne de ana odi ne de na aba be ware papa maami ye de ba be ware o na waba bedu kro ne so mesra wo eye butaye bi nti na aba akro ne so ene nam sa ahoma ne susu nti na wabepie wo sa akro no mu anu nti ade biara hye wa ya atade yesu banbo ne ma me papa mo ma ye nja ingu abonten ho ma ma ye mfa nko ye ndem ye mfi a yetim na nkoso aba e wo bra ye ntimi ndi sa aba no sa aba no se so a ni di ye nwom ni di a eye nwom ne se wo betumi afase kan na di etwa baako betumi akoda jail because of obi ade a waye baako ye betumi deport mo
because mo de monsa kwatete ade bia ni kwan sa motete ade na ye fe ade onyankopon ope eye se awarefo betena sa awarefo odo ntiase be wo mu ntem se Nkrataa nti wonya Nkrataa ye na obi abemu so obeboa wo na oni wukunu nyinara te ase a maami e papa e mo ma ne nya krojen nipa na oba beboa mo ma monya Nkrataa no so wo se mo keka kire no no so te ase na ehọ no se mo betumi a mo mfa mpaye enhye ase e wo nipa na enim because obronsa mo tiri mpaye eba ne sa honhom biara eti nipa ni mu a ode ba ye nti oba beboa wo no ma me se mfiri nyame a wogbo nyame so mpaye egu ne so no na adwen na ehọ na be hye ase asesa obronsam ochi ni se mo enimu ara na enim na mo bo mpaye obronsam oyusu nipa ena de ye nneoma the moment I yebema ye ho kwan kitua bi tokro kitua bi beba be kan ye honam no mu no obronsam no beba be hyem no de yebe ye nneoma yankasa no ya adwen arenti ase Nkrataa o ama bi ewu mi esie wo mo Nkrataa kroya ye de ebi mu kofie Nkrataa kroya ya chichi bi mu egum Nkrataa kroya ebi mu abrabo aye basa na nkadie na ye fe se woni wukunu ebetena asumudue mu na obi aye Nkrataa ma mu mpo na hyehyehye mo ho na mo de ti asumudue mu na momo that third party no ekwan wo mu fie ede na ye fe sa se wo de wo Nkrataa wo anu nyame adom obema ne ni wo nyinara ena ti ho na ye Nkrataa na de ma se de be ye ode beba beboa efie no na efie mu nneoma ye no emu be ye hare kakra ede na ye fe sa obekoso aye ne sara na wasumdue ene obema ne de ni wo fiefuo de nyinara ebe wie pepepe yo ede na ye fe hwe mo ma ye ma Nkrataa nti ye nde suban boni bi edio Nkrataa nti ye tumi kasa kire ye nipa ye kununum rough Nkrataa nti na bisa ho se Nkrataa na efri wonse mu abeyo ho den ehọ no na abehye wo ho obeka se o Nkrataa na efri mi nsem nti sisi ama ebra me ho ase ama obema na na da bi ehọ no na wadi wo ho abro because Nkrataa ne wo ho ni suban na wo yi na di no obema ne wehu ta wo bra wo ho ase se den a kire nyame bem obetumi afa wechi because Nkrataa ne san so ba biomu a the next thing is the possibility so betu na free fee because Nkrataa na sanso aba die na ye fesa obema wo be hye wo ho so sa honhom na ye fe no ahomaso no wo hu tumi sa wo be ka honhom na nim sa me ma wo kwan ma wo metina me mu na mo me di asumudue na ba akrodua we mu ntime ni mi kunu ebetina asumudue mu na nkrofo ebe hu mu aware no mu di betu omo hofo ade na ye fesa papa wonso wanya Nkrataa na no nkyerɛ sɛ oba na punching bag na no nkyerɛ sɛ to fun fama oba no and then make am down pa and no nkyerɛ sɛ oba ni bisa wo obema no negative answer wo there bi o Nkrataa o ebetumi ahye enhye betumi eguso ebetumi asɛ and de ebeya wankasa wo nwanwa kra no ne sɛ if you go so na say na wo frɛ ekromu ho afie kɛse mu fuo ne aka kyerɛ wo sɛ waka kyerɛ mo sɛ won Nkrataa sɛ ni sɛ na ato wo ni nti no omombo na betumi aka kyerɛ at that instant sɛ wo din kra ni system no mu yes it is possible ye betumi aka kyerɛ sɛ ye ni mu wo ewo krodua we mu ekwan be nkrapo na afa so odi nya won Nkrataa no ehọ ne hunu so Nyankopon asotwe na ahyase eba wo su no Nyankopon wotumi ade anyinara ye onfa ho wudi biality obetumi so no no de ma no onimu se best ewa obetumi agye free wonsem ano nti mesramo eye Nkrataa
Ye tutu family de ye hye wa ye mfa nkrataa na nka ho fa ye nko. Ebe ye waste. Eye wiase ade. Na wo ko honhom no nkrataa na wo honhom na ade na akọ. Ana se wo honhom na ade ne kwa akodu heaven ne obronsam gemu gate na no a. Obeka se mi krita red book ana mi kra green book intino me ye papa inti mo fa me nkosra ahemem. There be it doesn't work that way o. Enya ne sa. Na mom kalsu hunu se aware no nyankopon na de share won sa. Enu nti wo bebu hu akonta. Me de ya na ya me nwanwa se ye kromfuo yi bi ba abrochimemu a. Na omonsa kom nkrataa omotumi sesa on suban prekope. Ya na ya me nwanwa. The way anipa na ne wo be kasa. The way na homa so be sorry. The way onam a obe peja na beti ma me papa Ombre mo ho ase at the end of the day na 6 feet o. Wo peja wo ho wo show off the atrehena. Wo ni wo nyankopon temete sen na wo show off the atrenipa. Hwe se wo bra wo ho ase wo card na book no nyankopon de ama onu mu na. Be bia ni ho nyankopon ntumi mfa won call fa won kwa asomdue mu. Basa wo ma wo ho so a wo be ho se kwan na wutu na kwantu na yen abrabo no e ya kwantu wo be ho se de biara da na wo ton so hwem de biara da na wo ton so hwem afi mi ka kwe na me ka ko emema na ye tigana na emma e de nkrataa ba be ware ye bedru kromu ha ye si hey nkrataa ni nti na me be ware wo na wa kra me mpel emma ni nso ye bi enu nti no menye wi a ko kwan na me so me nkọ me kwan papa o eya o se wanya ni sisi a o me say ade kro na wo enu nti wo bedi sa oba na enam ne so ma bedu kromu ha na ni no eya mona na wutu ne nkakra ma ho 10 years wo betom wankasa wetu amona de wo ho akwa because foundation na nipa na nam so modi nya ahom enema na ode ba be fa wo no se mo mienu motena as na motimi app na moye foundation no ma ni sipia ka mo be komani but wo be ya wo ho kodwa ni tie ni nyansa dodro na ekra enti udru ho na ase mate wo tikita ma fa wo ho after all ma ba be dru kromu ha se hwe oya homa na onam na so be dru ha o wabehu nyoma bebre ansa na owu bem. Yes, ubenyo man kwasiafo no Jeremiah 4:22 for no mo be catch us forget about a dog hair. Near the echi. Bi so mo say, omo bra no omo be born ne sen. Enti no mo say forget about onu na di omo echi no. Mind you, would you omo echi na enyo bra papa bi no mo de wo kwa akobo. Omo ma be say omo bra bo wo kromu ha say. Ansa na wo ba enti omo nam ho no bibia ni ho mo betumi aka so mo de ato omo ho so aye enti wo so wo botaye na wo de baaye no omo pe bo won ho moden na omo baba be fa wo sa damfo no mo asai no di amount enti wo be hu 10 years na nam ho na onya hwe no aye sansani 15 years na wa no ahya se etwa circle because no mo nsa egugu so edede so ada afi wo trope yehu sensa ahya wotwom na wa brabo no ejija no mika say ahoma na nam ne so ma wo baaye no okosoro no okosoro ma ne nam usunti obi nkese wate ma ne nam usunti obi nkase me nkonkofo be ma mbakromu ha bio me no obe me bio ma ne nam usunti obi nkebio bra me ne nam wo so me sese weni ate se den na ade te Ghana kai hunu se oba ne fa na oba be fa wo no na yo nyankopon na ebie punu bi di ama wo no nyankopon no ode sa fa na ye be fa no so wa hwe se kakra na oba no so ye de be fa wo bedu kromu ho no obetumi ekura ni yi ana na wankasa wayi wo ho ameyo
went to me nkra ne yie nti we hu say mre na ekọ na mre na ekọ no ebi abehwem na nkrataa na ye de ma wo no bia bosumi nsia ana bosumi num ana nhwie num ebe your friend say ebe expire na I expire na won nam ho mami papi man ka Jeremiah chapter 4 verse 22 for ne ho kai hunu say wo fru plane every Kotoka International Airport ababedu whichever crowd was so no na wo kra botaye na wababedu ha sen ahonhon fi etiti nipa mu ahonhon mone etiti nipa mu inyaman de akronobo de atro de etiti nipa mu omaye omo ho santrophy anoma omo ntu omo nso omo nko enomo aba wasted years wasted life why omo wo kro no mu enti the moment obema omo ho kwan no omo be ball ma wa brabo na be jija that just imagine say we do 45 years no nyankopon adom weni aba ho so na person go back to turn the hand of clock no keneya afe na okwa hwehwe obe ya ode wo baaye no apa ne cho obekọ no obi aba be hye ho nti onye ni mpo mfa ama wo eno so ka be ma second broken heart eno ka na edin no na me ka oba die na no nche se me ka mbe ma die na no nche se mba no mi jai mu da bi ya kra ya die na die bonko aye nyum edoso ano so na doso chloroquine kra mba ano kra so na doso chloroquine kra mba oba besia wo mpe oba me ba enam so oba ma ni ti abrochire ni nti wo ye ohun petekuo wo hye odwan homa edura na dua wode ade kwa cheche omo na obema ne frewa me ka se na nipa na ade cheche no ote won chen amudi mu nkomo papa bi na obema ne ti abroche no nani ehun wo Ghana no wa yo obema no so onka na no ntu na di wa abroche nkomo na mu di nkomo na obema ne nso ono nso sebe kwa siampanya ni ti ni fie na odi obema na oti abroche ni atem na wo oba won so wayire wo hu oji obi besika adi sogu obema na one ne wo Ghana ne ho ano no no so ni jimie wagie di hwe eno mi e wo ho obema ya betina etiye no oba kama ni kunu si onye Nkrataa ma no because of yensuban bia na nka wo obe ya ye de wa be mi na usuban na enti saa o but ehunu bi painti so we hu so ya ka wa hye ehunu bi painti ya ka wa hye ede be ya de ahomba so ya fanko ba bia o etrimodin maame ubewu ebeta uwu ahonhom ni free mu no sa ahonhom ni so be free mu be kwa hwehwe bebi foforo na akotena baby foforo. Bros, are we good? Yeah, we are still on ababak but it will take few minutes next show until bekasa baba. Okay. Adia inti na obema weni abre abrochire ye kan abrochire me wo land no me wo US hwe me wo US so now what bedru US now ma oti ende fie weni ni wa adwen nyinara nka ho now US me wo US so me wo land no me wo France so me wo Italy no die nti a oba no wo mbeye na wo nko na emum wo die ni tie na ba ye nti no enitia kwanso ne edi be yiwe free say fie ho enitia kwanso ye beje won Nkrataa free won se enitia kwanso ye be ball back to Ukrom enitia kwanso Ukrom fo nso aye ready ukoduru ho mo be ya won nioma emme be hyehyew nyame ampata ukoduru ye na enche bia na waye funeral so huni ahomba so ne etrimodin etumi ye ahoma so ne etrimodin anya ade pa o
abro na ye wo se wo ni obema ba ko na ne no Ghana na etena na we aba be fa no ba be use no na de akwa komo obema na ote Ghana no so on se wa ba be ka for so many years. There are a lot of Nkrataa who go through such situation we because one man who brastia na share what your friend is saying any brainy or time wickedness I share what idea obema ni nso ehu enu nti o se ombo ma wonya Nkrataa dia ya na ye pe wasasi so make say wo bra wo ho ase a maame Nkrataa na beba Monso ye di mu bedru obema ne kofa mo di mu bedru Nkrataa ni ho na ya fa ekire na obi abeboa mo wenya Nkrataa so na gya mi kunumi ne obema na de Nkrataa ne bebare me no ekwa akohyehe ho ni atwempena ni aware ni awo maami wetwa won kwan na so papa once wetwa won kwan na so now you say you are doing the right thing but it is the wrong thing you are doing enya de penya kwan paso na wonam no enya kwan paso eno nti obewu so obewu wenim guase ewuo mu maami won so sa and minimum sankrofo bebre was tibia we mu eno nti na ndame mpese mekọ no hard no minim enya me nso na enya nsem a me ken nso na eba begu waware na mom nya me ka chon say do it right ye ni yie na emboa na mfa wo nkonkodru enim embia puna kakraka emfa ma o pre wo ho aye to just seconds na wo ko ba wo to buas na ona mekwan na Onyankopon de won na amoso na obehu se wo bedru enioma e wose obeye nyinara won sa beka ni nyinara na wankasa krapo no you will be fulfilled hefa na ye de abrochire ko yamfa nko ba bia o bebrebe yamfa nko ba bia anu nti wo bedi obi beni to the extent say bi to me the poison go aduani mu sa si mesim bram bedi odi ya no free na brabo mu nko na otumi your bron samade esa so o mate say owo nkwa ne ade etumi tete awadiem nti ye ne fi wode a otumi ma ho kwan mo bron sam beti na mo ma otumi di sa ewudi esem ne sa na yon sa wo ye top of the world it will come no na wakwa ware obema foforo na one ne sese ho no obekọ no so bia ba be hye ho wo hu e ho na obe won se wedding samfon pa o e na obe hu ade mienu ashrew at the same time mama wakoma anya dendenden sa ma obone foni nya kwan wo mu nyu so mfa won nya ne nioma o papa won so saa na Nkrataa semuti ya si owo na ye nyina ya nkava ya osimetwa awo and o bet na obema ne so ye de o je pini ese o ware no de ayeden 77 nkwasi ebuo na obunu no nkwasi ebuo na obunu no wo je pini pasa de ayeden waba wonim sa wo mpe a adenti na obeje pini ye na oni nipa na bekwa akotena aden na wodi wo ankasa wo ho ni wo nipadua ebekọ saa 13 num sa wo mpe a de enti na ade wo ho bekwa akọhye saa 13 num because say ye kana brochire ntri enti a na anu so nti waba besi obi baba ho kwan afi me kena me kakọ bebre sisi Nkrataa tumi ware na mo aka Ghana na Nkrataa nti ba ko obema wakaga abrochire na oba aka Ghana na obema aka Ghana na oba aka abrochire ho no ma mi pape se mo hwe na se Nkrataa ni nti obi ntumi hu ni nua hwe aware ye se Nkrataa mienu ti bom no mo ya ni aware foye enu ti se mo hwe na eremboa mo a ebusie
Momfa mo ho adwen because I no nya ware. Se ba ko bet na baby tenten, na ba ko so ti baby tenten, na mo nyinara mo twa mo ho. Mo twa brofo ne krapomba. Mo si mo ho echi. We be kan we obema no ni hanti me kote me hot so. Ube hu ana nyinse akọ o oba no ni hanti me so me kote me hot so. Ube hu ana ni obi akọ na wakọ na waka kire si mesi wo Ghana se o pe no na wunti oguso te ho no na te ho twen ho na wuntumi nya akukudro nka nkyere ne se maami e se ni na esi nti no mesro ko wani so ehun se wo kotwa ohun kitua bi na de bone nso so ai so kese na aba wa brabo hwe enya compulsory so obema betina abrochire ana oba betina abrochire no mo beware. There is a word called sacrifice. Omayensia na hu hia. Sacrifice hu hia. So wonim say abrochire na obetina na oye first 2 3 4 attempts. Ena anko true ama me so wo penipa akro na advise yourself. Pape, wonu so wonim say abrochire na wote na nipa ne te Ghana. Ana wodo nipa no na apesa okofa ne ba na ne ba betina. Na wa try ba aku miensa na anko tania e wo se na pape won so advise yourself saying say obema asimesi betina Ghana na won so betina baabi na mo mienu no mo ntumi nhia enso mo se mo aware eno anya aware eno anya aware kano krachre asimesi e won so kano krachre papa no na mo nyinara mo asumo ndwomo aware ye se oba ne obema ete edan baako mu edan baako mu eda empa baako so na mo ye ne awarefo ye enya aware ne se obema ne ti baabi na oba ne ti baabi wo bra mo ankasa mo bedi mo ho no krese for so many years nie mo hu mo ho ye eye nioma ACC minim sa asema ma bossi makwakọ boss sensitive issues so pa minim be wase ye kan e wase ye kan nyinara ye free na ye nyinara ye tete ye ho free nioma bia ye de ye ho akwakọ hihye ma ye ho kire ye emu so many years ne won hu asimesi ye aso da bia wo sani sika deko papa say 20 years ana won hu obayi ya e ma na na dodro na ya ba na emu dodro senkra na betumi aka no krese 20 years na o jame ho no matena se a de atwen ye mu dodro sen e mema no so ye mu dodro sen mema ni mpo de within 3 months 4 months 5 months 6 months no pe baby di ne nyoma afa Mama Anita. Mame. We na ofo boss no na me pese me bisa question e bia obi question no pese obisa na me bi se bi ma no. Me pa chere. Yes se ne ye kan nipa no ewo abrochire na ne yire anase ne kunu wo Ghana. Na yenim se Nkrataa 70 onya ye yi obekwa kofa no. And for all these years say na ye kan no emre bi na me ti obi de na o see 17 years be ma no enya mbaaye o ti ne kan ade nyina ba onya mba Ghana ho no ebi nso wo ha e bi a chance a ebi de be me say 20 years kra but ono nso si ontime nware na ontime mba nso na ade ebia obi de ebia fe na wanya 1 year bia 5 years na ade enti ni say no se ba ne sa na nipa no se ne wo ka se omo form ho adwene no say ye Christopher yi ho adwene ben na e wo se omo fa Ma fa nhemu na ye koye no you say ye Christopher ye ho adwene e wo se mo fa ne se mo mienu no mo ti ase se ba akoti abrochire ba akoti Ghana na mo betena ho ama mo ho saa mo ti ase se mo betumi
Ma me pacho what ma say. Yeah. Omo ahye omo ho bo so omo betumi atena saa de atwen akopem se omo behu omo ho. Because obi wo ho betumi aka metena se atwen o metena se atwen obehu no afa echi na ore nkokoma. So ehu no we ni no kre maybe ebi to me beti edwuma mu wo ba bi wo Ghana na papa bi ba amanim ya call lunch ebusian for me sram me yeah me tell me story but aba inti I was me kana ye de esua ade ya call lunch e na papa ne ba e obaye o say minimum no mini ni ye edwuma then that particular day no waba kawasha ne pa o na ye didi no ma e no call like meni je wo ho pa na me pese me ne wotena boy me nso mehu se kawasha no inti ntampa na me bisa ne se kawa na ehye no na ye hena na de hye no se oba no wa he o se wa brochire mfie dodo se ni oni oba na tena oba no wa brochire o se mfie nsie ni we hu ne pen o se ba ko pe oba Ghana no moye no mudi nkomo nti oba ne ba Ghana no moye Nkrataa omo ware ye since then ohun oba ni bi omo ye ono so on to me nko because of Nkrataa semunti so ehun iti ma sa te bia we di enti na ode ohun ko bekwa akorem ma you me ba cho ho Yeah, me ti ase yeah enti ni say no ni say no no hello yeah me ba cho bremo me pa cho bremo enti senior wo ka papa ya asem yi aso oba ne de ote ne nka onya mba bi o but ote ne nka Otinenka ba ma ye kemu aware ne se ma nipa mienu oba ne obema te dan ba akoma na nya sa no mo ye ni aware for ye enti ubehwe me pa cho ubehwe mu ne dura na jo obema no ne ho kire ni nti obekwa kofo obi ba e no de na ba beto mpa so no aye ne obeye na it's like what people na no say onye hwe onye ye so ehun enti we no say bia nipa no kofa no say enye wa bia nyamesum na wusuro nyame a na nka bia odi no ko odi nipa no ko tu ni hot so na bia na wa konyem nipa no enu anu no okonyem na ida so obeka che ni say koyigu because me abrochire you see the one konye ngu nso a abofre ya ye be wu no di na aba wiase ti kan wa no tumu ma obi ante na wo obayi na it's like we do one kasa do one to prison mo if you say what to boss and that's it na enu sakura no ebeba mu na ohunu amane no ohunu amane so ehun nti nsem na ye kan ebi ne minimum sister bi a otena ase obema beye ne ho ade obema ne free abrochire beye ne ho ade e no call for 25 years we hu obema ne biom obema ne baaye no obema na asem obeka kire sister no after 25 years no eko 29 years no ne say no nim so ntumi ne ntina wow What? Yeah. What? No nim so ntumi ne ntina enti ono obema no awo abrochire and oba no mfa ne kwai we wasting the time okwa Yeah. so well Sada no so ozi kasa fa mpa wow omo wara no mu jamba na si Ghana no yeah and I say you kan ye me dey no betwe but the first assembly enye wie obi nso eba no sa so time o ba abrochire first no so na akoye say communication no bi a agi wuni obi a kwansa na obetimi amane ne letter na say ebia obetimi di bibia send ne pa no na enye say 10 years say no ye hunu say phones ani niama bebre ho kwan bebre ho obefa so a oni mbe communicate no na start na ani ho no nti nipa no kotene mu a ebem say like ebem say 17 or 20 years nti na oba no so tren be ma no oba takodu baabi no obema bi ko dada oba no e no
wo ye nti one no wo ye no still out on kunu nti awo na chi no woni be ma na ntena ba still anu na otwen ne kunu nti e ba ne sa no be ma na wani wanti ne yire ne kan opim yes a ne nsa kan Nkrataa okoye no na sam okoye no ko hwehwe oba na echi e ma okohu oba no ba so kohu oba na na ebusuafo nim di akoso nti omo mpese oba no be hu be ma no omo ti we pie wa yese but na be mo mpese ohu ne yire no because wa dia no as on mo na it's like oni kwa be fa so oni no be communicate nti afia wa aba no mpese ohu ne yire omo dada ne sai ko wie chire no obi ma be ma no hu no se wo yire no wo oni obi awo enti na busuafo no ka se ebia wo ni ho wa ko ba bi wa yese enti ye ba ma no ya bata the same time be ma no say onu na wa waste oba ni time na afen so wo ko wo ye no enye oba no pe na odi ko ye enti o ti sa no okọ abusuafo no ho no ma ni omuti ase say me yire no owo ho no mo but mo pese me hunu no because of the AC na obi abom ya mane enti ese ho no no be ma no agitu mu edi ne phone so to mu say wa be bi so oba na say oni nti wo so oye na all this years yi ebi we no na ebe twe mu say obi dada no ne no wo ye but say no wa ba enti obaji abofra no obaji akora no e no san fa ne yiri back wa ye nyame so adi o but enye nipa nyina e na ebe ye ne sase na ye ka aware abrocha wari a egui o be ma no do ye nyame so adi esel ojo oba no ohunu se eye mfunso ana se akwantu nti e na wantimi anya de wo so ye aha enti oba ye no be ye na se de se. Hello. Hello. How are you? Hello. How are you? Why you at I'm muting. I'm muting. I'm not muting. Oh. Yeah. And we are not sister Nkrataa no and no quite true. So Oberma beware na oni Nkrataa odo ba abrochida. Minya to me me how especially on what a good and jam. I can't just oni Nkrataa. This Oberma over kind of crack say me yire me Nkrataa na me kwakwa ye dwuma mfie mi ensan masa be fie o ka me saade a hwa ho so no wan ka me saa nkyere wan ka no kra nkyere se onu kra obi krata no de ba oman mu na tase twa na ebe wie kyire no na emema dodo ara ware wo abrochimi mu hanom esan krata nti ye me ni enna ho ni enyansafo be ma na answer obagya tum so obware wo esi ono no who they ready say the me no we dey me mak no kore tell be man ja hon ma umfa na chi then this wo jitum so wa na mfie du onyama ya tena so atum na obi say be man say oso ni Nkrataa na obi wala ka du esi ma onua dwirim prenu go say na sister kan no awarefo say mu da mpa ba ko so mo so ehu ampa ewia na najo enye say obi be wala no do esi baby mfie duenu no unye hu enya ware da adena nya ware no di mu atro na mudi ebusu atro na mudi ewiasefo na nyina so de atro ye kan kra pa ye kan kra kire ho pa ena men da do ho men because ebi no we bra da ye ho ogina hwim no da no kasa na kra wo da no se o metimi na embro ni so onye de untimi wo da ho kan kura kire ho be mena o ware me a enem me call bi a ote no fa me call bi a ote no oba se wo so ni di ho me yem tran so okunu yire and so free amanado aba me atena ho kruma no e so yem memo bobura yem tira memo bobura nya brochi wona bobura o ma eyi o me ka we ato so nya brochi mem han kwa na bobura ma na eyi o so nya me so be hira wa no obi mo ya odefo a bibi do obi enyam betimi amata na ede abem you some ayi adwebe de etum say ye ntukwa ya ye ye hwe minnim nipa no bebrem mo Ghana omo hyese ye Ghana no me call Ghana pa me hwe bi so wow
Nti adwuma kakra kakra na mo yɛ na nyame ahyira mo dum pɛmpɛ se no. Enyam enya abrochi nko na ye uba yi o. Me pese ya get platform so Ghana na ya yi amanodu na obi na. Kan se nya abrochi nko na tana with me yi. Onyam won the pam yi na everywhere we are. Obetimi eyu su yen awarefo titiru. Yema no koridi relationship no from the beginning. Ahyase no. Yema no koridi nye the emre mu. Me and that I am. Me na so metimi betena se wo de so kwa wo de no just why I can say go do na misu say obakọ ye adwuma efie mi so onya capital bi a no san de ba ye memu aba bobra but me pan na de bi na do ban so me kwa no kwa me Nkrataa no fa just why I can won Nkrataa de a otimi ne Nkrataa be fa wa ye bo oman na Nkrataa kra nya ade a afa no bi be da ye to enti se wo yo warefo no wo platform no do wo da ana yira ko mfi na wo hwe na wo ye mfunso tire rade a fre na kind of question say be me na ida so beba me ba ida so beba Ghana am ya bo abobosa warefo enye so betena because me ho kire me kan kra na sa kire say anita kan no ye ho kire mpa so me ya kire pretend say ye ho kire wo yo warefo so me fans wo ye virgin there is a different story. But you say so be never go Ghana say bom or no be come say of your money hon ye kan okra nyame num a onya abusofo nya je atum say mu ya warefo a onya on ko or no be come on say there we flu nchen no be odwa on ne second nchen o chen bibiara obi I don't say koka na any so the kan who feelings so me straka emewie yan kan okure ni okure nche ye ho ya pa bia yo bia ye okure kan ho hia Nkrataa sem kan so wo bo ma bi mu no wa hwa na onde wo kan fo nkan ho na Nkrataa sem ko yi a kakra bi wonya no sa me de futu na me tu me ka so bia nya sa mo but me tufu onyam no do hoto no so do bedu amamu a wo mo ni bi kakra wosem no san ko krom san akọ fie enti sa so a bo mo de na pekwan bi aso so wo do be kan ho that's the end situation Yeah. bi aso ba fa ama o yina be kan ho so owarefo no ma no be kan ho enti sa so na wo ba no be ma no san ko fie no ko waru kunu enti sa mo ye boni tie nyame wo be boni pa ebe etie onyame enti anti me be see na osu bia fa so. Yeah, thank you, Marvi. So in some year can ye dimusa a very sensitive in someone year can but mami ye cannot crana tremo. Nipa bebre go through situation we mu. Minimo bia ya ware no obema no e ware no woni absence mu. Not ya manane and obema ne te Ghana and obema omo yi keka omo nsema na obema no ma ono ma ho kwan say yemfa nsa emfa nkọ nebusuafo yekoye necessary aware ho nioma ewie eche na Nkrataa na obema ne de beba no na ye den na oba ne so nya ne Nkrataa ye omo de long distance aware sa for 10 years 11 years 13 years 15 years. Ewi eche no ba ni option bia because ono enema ho ne ho kwan so obema ne mfa nsa emfa nkọ nebusuafo ho. Okay. Ni emfa kawa emfa nka ho. What will be free? Hello. Hello. Hello, madam. Hello. What you Me pacho program ni eso na metoka. What you also? Aha. I want person me contribute pa. Okay. Sa abroche aware a obema be ware oba na wegya no wafo ni die. Bra. You're very serious. I have been a victim. Oh. But God being so good, no name Bible. You quite did you say? To make us say, me be no oba Ghana no be hume. But dan shada and the boys no actually. About your phone. no.
Okay. Open your phone. No. Me be my phone. Baby, I'm on network, you know. Aha, afei na. Enye. But I'm mutuminka. Wacha kasa. Aha. On put the nanya me admo krata nti obehu mi no. Oye se kokko be me ho ade na fortunately ni sen buy. Well, me catch me mama say even though overshadow that be fear baby sama say the mama di na tin so be fear baby sama say mama hu so me mama nim no mabusha for ehunu nti say me ne no call out na enye hwe na e di steady ho but true steady na nyin sem ba me kasa mama kasa yiti okọ back no na problem ko se ba nti onya problem on kata sem bra enye ize na because onu hu mi na e date nti na busha for so nsa na mpena ware no so na bra me bra ni atete ya me fam the family need to ya to a sense no work in a sense person ba family say e one na adwumi so ba family akopa de bra need na adwumi to na mato ma adwumi enti me catch ma me say fine my mistake be ma be do some at least ka was a mistake na me shank but ni se na koba but ni se na koba ni say chinchina me force na me ware no na mama said no once on my one kwa de e was say o ware me enti edi wan abofani nya 1 year no na o yes say oba be mo na mka chede mama say me de me mpene enti mama na kasa chede me saa na me sifai but problem am me fa mu no 14 good years na problem no nya problem no o abuse na e ba saa no na nkofo mo ano no mo say no awe ne yire wa hanum se ya nke beboa me ka mana titi ayetiti a saade ne de enye but me to me ni de ma ye nyina ye ginya me de but ade bi wo ho so na wo se wo ka se Christianity na e ma wo wa ye bone se wo ni be ma wo ho na fa nyame ya do kwa brochire na se me de me famu de nti ase be ye adwuma pa de abi obi anti ne ho se se ye kɔ no aware ne ye gyae because aponto mu ho no wunim ne ekosi wo ho and I said, and I'm a man, a canoe. Untimint now, I sometimes cabra. I tell ya, will be firm with boys, the capra be a beman or the bebro. The cobasa beman and the new bush are forced to sing war banner, bra was and be a more boss. A very serious part. Dear way to say, I did today be a magazine, me whom man and be a more rush to say, Pepe Boga, Manabe Waremia. I am no man, send me more book. Say, me dear, me familiar. The only bema or na bema ni se wo tu kwan It's in a connection. Hello. hello Wacha kasa. otemenka What's a kwe? aha sa entino be de se be ya se ne ye na ye nyame som ne ye be se sipidia because bema no no tie ho no nim ne wo ye e na broche mu nsem no eye bebre entino me de se bema no wo ho no wa broche no wo ha de a mo ware na so tena ha nyame be wade because se na mama ne kana ware ne se oba unu ene obemate edamba kumsa warefo na mobokra nyese be mate bi Ada me nka asa aware start e bra be makotua utira dia ma o papa o aha nti se wo oba ma on kwa ma ukuru ne ba ware no no kwa sha broche 1000 years kra na uja ya ware wasa wade o na te see bra this is the situation yakwe wo kwa bruchiri se bra me kan ma yekunu me have been a victim before so I know what I'm saying enye yizo can you imagine say be ma waro no wo nkwala mienu wa sifio na wo wa ware batoto ma menche na be ma bushu 40 fiem na ba bia obetena kwabra woni can you imagine this sometimes sika cry dey be send ya bro kwa na ye nsem bebre very painful and unfortunately obi o ha obenya side we nyina so no be fa be manage ontimi nhye ne ho so enti said e be boa ye nyina no me de to me ni de senti ase pa be ye dwuma de a so onu nya bi ho no ware na so wo Ghana na ware ya asa nanka obi anya ni peace of mind it's I ahwehye so enti de na me so me pese me kire ma adwe wo ho no okay yes you shall sister
Okay, Yeah, so that's a thank moment. you. I mean, no, so no, dear, no. What do we say? ACC bros, ACC, and she all go through review. Tinwenya kukudru I know. aka no. All go through bibi enya easy o. Enya easy. Sana jo wo beda wo mpaso na nko awoda na wo adwin mu no ni musa wo obi wo nchen ya oda wo nchen ya obeka wo hye. And at least obesu so mu kakra wo mpaso. Enya better sa. Enya better kra minim se nipa bebre ko through tibia we mu. Well, Ba mi wale modano. Muntie ni ye. Besra mo enya easy. Remember no mo amodi nkomo wo Facebook so yeah. Uncle so Hello. papa. About your low background, why? Oh, okay. Hello. About your casa. A friend, the background here too much. Okay, so meka yeah no ma fe ni e ba be ko into relationship na lead to date yourself. So me bro for me say mapa ho wo ho ntimi ni mu ni America, but yeah no ma fe ni e pe obema na mma we ya brabo mu no aye di nkomo o Facebook so ne na asefo mehu picture video ne asefo no ebusien mo ya sa de no mo misa mo ho se the obema no amba e was specific in fie mu a wo betumi atena na ansa na wo oba wo bepene so se obema na ebusuafo fa ansa enkonko hu ebusuafo wo oba no na wo ho kwan so wo bepene sa ware no yankoye anasa me yankoye eno nti making Luke chapter 10 me read few verse no osiyama ye ni na ho te se aboa wo no na ma odon komo no nkonkoye wo de wontumi nkobisa ensem na ehu hia didi aware n'echi no ma weni na ho kan ma wasumienu ne nkoye odon komo nko a na etie na mom ma wano emisa nsem a ehu hia na weni no emie bie na wo bisa nsem na ye ma umuaye ne se nipa no otwa atro a ewo se ho no wutumi hu so ka no kra kire we se wutumi hu na se wo be ma ho kwan so no fa nsa ne nkoma webusuafo wo bra oni Ghana eno de eto jewara eho no eye wo wasem because yes aware eye so oba ni obema tempa ba akoso abo mpaye edi nkomo aye ni omo as awarefo enye ni obeka ene mesimi nkasa but meka wa ha ene etwasa be wo be ma fa kire mi wo phone so ye ma menhwe wenufu ano ye me ho ya ba enye no eno sebe ejimi ni nkwasi ade not all through no or arouse your feelings na sorry no not that far distance no hina na wo de kwa akotoa no won ne so pillow na say mattress no nese me mpese mekasa nti na meka no boko no mama ye ma ye ni na ho because enkrofo bebre ebre ye ya ni akofa sa bre we e de ato ye ho so se asimesi not ya brochire no wamba mbe ware wa ma mi e pa pay ye won krofo bebre wo ho Nyankopon odi omo beba wa akwan so ma weni na ho na nkoye se honhom baako e waste wo life nyinara na owie a wasanso ba be ka kire wo se na se me ka se onyo be ma ware na se me ka se onyo ba ware mamu ma ye nya victims to sanioma we because sanioma we akoso ache na obehu na asimesi aware ti abrochire na ni knuti Ghana na omo ye semi marriages Nkrataa inti den ufafo na ofra asimesi na mo kasa na ebufu aba
Ebufo na ya diki to ebi because ba ko nim so odi bone e wo ekire ho. No nim so bie mu na o ka kire wa. Onso obe flare up meden to kwane nneoma bebe nti no. Ono de eni breso na de beba. Yesi wo ka na eni breso. Ono de eni breso na be ma answers. Iwo ye no na wo ma waso ada ho. Ansa na wo be call into such situation we mu no. Men ka se wotin abrochire nti obema ne mfa ensa enkonko hu webusuafo. Men ka se wo oba no so wote Ghana nti no oba na ebusua obema na ebusuafo mfa ensa enkonko hu because nkrofo bebre across that situation we mu a endi ambo mu baby kure ko wi omo no ebi wo mental homes. Ebi awie ye no yakata won so. At the flowers egu won so. You do not belong to these people. Ye di odono o Facebook so ayema ye ni na ho. Say WhatsApp nsusu ni edi na yema ye ni nda ho. All other social media outlets or so handles yema ye ni na ho. Bisa won ho say situation na me de me ho kwa akwhyem no aso metumi edi no kra ama me ho say 30 years a metumi pressure ebe free mountain ebusuafo ho beba na wo se wo tena se atwen ase mesi 30 years ma me bisa wo hu papa wo so bisa wo hu wo bisa wo hu no na wo factor in say we are haban munu baby betumi achia nti asimesi no fia broche no ba no be hu say wo fa baby ajojo a obepe wana factor in all these things because Nkrataa Nkrofo ye nneoma Nkrataa de Nkrofo ko baby bebre ni kwan so omoko Nkrataa esaya abrabo ni titru ani se nyame ni mumu a bros obebisa ma bi wo ho bi be ka ho na se obe me ba choma me ke bi I mean yeah send your wo can say long distance Oh, you know, network idiot. We'll try on my power. hmm Oh. me ba chawo te me kan But I'll take a back. asem we de enti send your hu no ade a ha ade ne pa say send your wo can say bi ka pa obin so mo ma me ba won so mo ma me bo yo ma bi ye try Okay, I'm going to comment. Baka bebre. I'm going to comment Yeah, section. bros, go comment. Yeah, Mami Monica, I'll say it's true, Mami Monica, I'll say, please, mommy, I'm agreeing with you. Okay, it's a Jackie, I'll say, can I call? Mami Jackie, wait to my friend. No, man, that screen is no, wait to my friend. Okay. I think I've gotten. Okay. Oh, okay. Pachai. No man out testing no why. Mommy I over UK. I was sending a message by. And the over 7 from me to me afraid. Aha. I made Jackie say. Okay. Hello. Hello. Oh. Okay, I'm gonna comment section. Mr. Usufran, I say on Monday. Oh, yeah, brother, about Kunya accident. Uncle Ponsau, yeah, the baby will be. I say on Monday, I was here when I went to a program, one of my pastors. So I did not finish with you. And I had an accident. But by the grace of God, I'm good. Uncle Ponkau, We thank God you are fine. So, Stephen, I'll say, even in the church at Germany, papers has brought a lot of divisions in the church. Europe-born babies clubs and Ghana-born travel baby club in the church. Yeah. Okay. Hello, I'm Jackie. Yeah, good evening all. Good evening, madam.
So na mo here. But you me adu na so e. Boko, me feel eyumre ya madam for be call situation bi mu na. Em say ohun di esesa wo ye. Eyumre ya me ko krom na bedu fie. Ofre me a wo say maami adwo me pese me jaya aware. What? And I'm saying, na de na pese wo jaya aware. Also ye Christoni. Bema adenti na pese wo jaya aware. Wo say ensem no ontimi nkyere me mu bebre na emom no. Opese wo jaya aware. And I'm saying, asem no so wontimi nkyere mu bebre a. Me so meka cho say nyanto boase. De atie ne say no ono oba no wo Ghana. Oba ne maame wo London. And no oba be fa ne ba no akọ London bi. Na bema no me sika semu ne aho asetena mu no. Nyamye nukure ni enkoyie kakra. Je say na oba na kwa akodu abrochi asese wo ye adwuma. Na warefo de minim omontem ase na mre bi tama na oba ni nye nchu kwan no. Me wo wa na wafre me. Ofre me wase maami adwa unim se oba amene nete. Wetimi didi matem esese me kwase a. Na me se edi ade nko na aba o yire betimi adidi watem. Ayesa ade na won frɛ wase wo na won kan kyerɛ no. O se me frɛ ma ase wo susu a. Ma ase wo ntimi nya asem bia enka nkyerɛ me. Oya no wodi ne ba na chi. Enam se nya abotira ware de eyesa na tie. Ene se didi mu ama me na ba be fa ne ba no. Akwa abrochi no. Sese ne so be ma no wo Ghana a wonye adwuma. Em se na adwuma sem asente si de wotifie. Eti no minim asem kropoti a esi eyumre na won frɛ me ono so a onpeso obechire na emom no ono na asem a odi gina so ne se woni de oye be ma yi de ono obu oba respect oba ebe ye din so obe ware no obe fa ne yire achi enti ade a ono no mpe ne se so obe ware na so oba na fa na chi na mebusa ne se ayen bia wo hu se oba na fa na chi ana eno so wo se wontimi nkyire mu ena mka che ne se me de mefutu a metimi de ama ne se wo ye Kristoni a waware ne de wonim se Bible so wo chi aware go so oba ni nko ba adwaman a woni ho kwan bia se obi ware de obegya wo ba no ana se ewu obefa wo ba no woni ho kwan bia enji se wo so nka asem kro na nkyere me de a me de mefutu a metimi de ama wo na ne se aware no wonim oba no na aware no makwa akosinsan bibia minim asem kro ena akanfo amamrem nso no ontimi nka se makwa se meja wo ba no edi ade na oba ne ti abrechi ena wo ti Ghana edi ade na wo hu nti a wo se oba no wo ware ni biem ana se wanka sakro wo ja ware sesi ame wo hasa na wasende oba ne maame number amame ena mbisa ne se na even class them na aba na wo so wo ja ware no oba ne maame no wafre na ka kire no was it 3 months ni ofre oba na maame na onfa phone no ono so nkai de waye no onka sentia no wonye na hwe ana me se unka kai witirim se bia na wako wano akofom ene bia waka setie maame no wase me maame me nya na hwe ache kra na woche mitimi frɛ no na hwe kra no kra na ye na yere na wakodu lande no o maame mpokra onfa telephone enfrɛ se bia asew me ho te sen ma ba bedru on frɛ bi da enfrɛ be ma ne maame da enso so ono no ne yere ne maame ne de abro so ana wo che se ono kra frɛ ya ne yere ne timi ne no kosa de nti na on frɛ o maame ne nyina ne sem se be ma no woni bie ani nyina nkosi wai wasene o maame no ne yere no maame namba ma me sesi ase me mfrɛ maame no na menka se ye frɛ me se ni se na me hwehwɛ edin bi efe ne Monica ne those days na me se ide be si na mafrɛ because me the WhatsApp number yi fra o chira me number ne ba ko kaso waso de frɛ o frɛ ne se wo de number no maame o kasa o hwehwɛ ne ba no ne se wo de phone ne ma ne ba na makate no na me ne no me ye ne sa na aye de be si na maye enti mesrɛ mo mama Anita mesrɛ mo me sande ne number no e de ama mo WhatsApp na me ama frɛ ne sesi na maka a che ne se
me wo adofo bi ana say niafo bi wo ha on pese o mo ne kasa. Share link na man. Because right now Share no. link na man. Omra betie bi. I think that would be the best. Because right now na MCC say you make crimes o Ghana ho no hu di wonye no. Ghana. O Ghana. Ono oba no wa abrochi. Oba no London. You be working on that. Oda fana man bra, you be working. For testing. You be Me working. say right now there. So obi na aka bibia kire no. Say ono aso so na bi no. Say ye denyo me dia also say me dia on kan kire me. Ti won so on kan kire me so me mpese me forso. Aka bibi ochina nko bia wawe me pe. Aware sem die. Me mpese me de ma no be ko because the onyamia kan bu mu ne die. Eni pa yo say me gina me. Me so me send number no. I'm on WhatsApp na my friend me friend aka kire ne say me de the number amani pase se be ya mbuti me na kasa. Na me ni baby kwa si da sem ne sitie. Bia na obe. Also bisa question. Bajo kasa. Brother no Me ba shwa na ebisa me question. Mami Eunice bisa question. Okay. Me ba chote me kasa brother no ne yede ne enim wo. Asa na yere ne nemu. Bra na yere ne nemu ana. Aha woni me. Also onimu. Debi woni me. Enti we no so okofre na wo kaati we na wan hwe yi a eno mo no. Oba no betumi agina so say e bia wa ma ne girlfriend bi afre na ade enti e wo say tane wo kan no wo ye no ene ne ndi ne nyanse mu tane be ya wo nkoye third person a ebe ba be ha agini ba tane embe that kan wo send we na wo ma we no anfre enti eno no say ebe di bracelet nsa e bia enkomodie mu no de ekoso bia no onu no be ma bracelet ho anti won so fampa bota akire na anu ya din but ne nyina mu no nyame ti ase Ati. Ari shiro. Nti me send number na me de ama mo na mo ni na kasa. E bia na me de mamo de a obe person obe share problem na efutu obi wo ho fa one between one na oba ne de na mo de ama no se be ya ware go ne de onja because oni oba ni nti na okọ ware no nti no me nim de nti de but me send number na mamo se si ana match no yeah match me da se Yensemu pa. atemo nyame mbre mu na ha adwene abrochira ware ne we na ha enti sene na me ka na me gyae no na mama ne ta ka bibi se obi wo ho a owa akwantuo mu no esan se omba wo na ade no ekọ kire no na wa start se e bia sene wo ne pictures e bia naked ones ni sa ni ama no en se kura no sa phone so empemu agro ya omudididi no ono wo ye onua se wo so na bibi sa na time kura bomodia because emwa wo e bia wan hwe yi a eno kura na eba begu aware no eno kura na eba begu aware no na eno nso ekoso papa e bia be ma no ebetimi awo ye fa ne sen amonone na oba no esi Ghana saa we na yesi so ya ye di hihye hu yi emri be no bi ka say yes no bi ka say your friend of vibrator yo mami eja mi pese mechanic enti nyame nhira hotel wa ma boss so vibrator wa boss papa eba no saa na wa to bi ega ma no na emri na diamiken eye no kure na obi di ho adanse e wo radio program bi so o si ni kunu to obi ma no mo ka saa asem no o si ni kunu to obi ma no e na o start so di ye no ye Kristo ni
And also, yeah, we do baby no, it's like a beman in a saw you fine, but for corner you na is like what they are used to and no more. And the beman no call Ghana. Oni no nya bibi no, oni ne ya bibi no na anko yie. Na se beman na ye no, onya wie ne nkrataa onya wie oba ne nkrataa odi no be kokora, enti na kire se omo gusa we no so ase beman no kwa na or you should because beman na ka kire ne se on pese obekwa akofa na echi na obekwa ebe kwa akoye guasa na se bibi enti oto ade no bi command se on use and to where one say I didn't know one because I feel not I said and penny ni kuran kasa dear na mo the other year no machine here bibia ma no 5 times yes wow and see so send year kan no ya dia ha adwene o kin kai bible no kasa no see so obi ware on tena na yere ho afikura ma onko Tata olden days na mmarima kɔ ɔkono ade ade no sɛ so ware a sɛ na be ya opot wani be gi wo yere ho na watumi atena ware na ase na mo wani age mo ho akɔ anim na nti afimu no nyina akora ye ma wo kwan ma nkɔ ɔko a na wo ntu kwan wa ho but akoye sɛ no de ye ka no abrochire na edi saa nyama nyina aba aha nti sɛ wuti ase sɛ Bema no owa manone ebi anya anya ready na oso obe ware no wakoji wasi ho a onu ahwe ne yie enye obema no mo no so do no ofewo a enye onu mo onye na wo mbeka ne ho ha na enu so enye easy sa enti e wo se wani ba wo so na hwe yie nkasa abrochi ebi obema ne me na ade obe mane mi enti so mane mi na ne sika na kire se mi okay wunyo okay wunnim ba bi a obonifuru be kwa odi be di wunya ana so obe se wa abrabo enam ebi a abrochira ware enti enti se na ye kan abrochira ware a egu nyama bebre na esisi ai ma sa nyama no egu enti ye tie na ye nyina ye tie na asefemu na se na ye kan se ba ne sa na wa obema na ajawo anase oba na ajawo faye mpaibo entrance keke enka se o mi kuna kwa abrochi enti onya mane mi kakra na me nane a na me yoke enti eno ane se wa aja ne saa wonnim de ekoso wo ho wonnim funfun a ekutia no obi wo ho no mu na wonya tu ni nan se okoye no pe na afi na nyame nyina ekutia no but wona wo yo yere no anaso okunu no wo dimpaibo eta na echi a enuanu o meyo meye se nyame mre no so a obewa be fa wo na enu nso na ma wo yi wadwini afre adwamanbɔ ani saa niama no because se nipa no enye wo nkyɛn na wo di Kristo aya wo bibia na wo gyem wo mpaibo ma bia wo gyem wo mpaibo ma no se wo se nkrataa na eye yi a enu nso na be bie kwa ma ntenten na ye yie na watima be fawo enti me ma femu kakra na enye bebre ni nyina no na me di mpaibo enti anche na me wura be fa me no kura no nyama me femu ensem a ebe no keka ye nyina no me sima so ye me sisi ma so obi wo ha me no se na me nya obi a me di agrobone na ade ba obi unya serious it's like unya serious say bia be ma no se koye no na wo ye nyina na obi ti akire obeka se unya serious na enu so wan hwe yie na wani amba wo ho so a unya serious no na obi be hya ho na wadi wo boni edu ba bi no me ko emazi ho no ekoye nyama but na obi anim batechire na ekoba ne se omuma kwan ema se unya he a eye ya na krata no koyeko na ye na ye di akoda onmu akoye se ye no ye delay mu but new way na ye fa ne se new mla no mo share ye no adi bua wo na mo call ye na
enti na me wura na danfo bi eye no ono no process ye kura but ni wura ba yo ko process ya na ade ne ye na ono no efe mu enti na me no akọ process me di over 1 year na ekire but ye na ye di lie mu no amfeva ye enti wo say ye di lie mu na mere no so na ye o say menye serious enti me wura sa ba bi o mu na afe na ye di obi ama ne say ono betumi aya ama ade na content sa na ni papa no ya azan but me no eye no many ba me so ntem afe ni pay di ye ni mkan ya na o di afase no be ata na opese odi mi wura tika anya yie no na me wura call ye na e wo se mitua so no afe papa yi eye no abisa mi na oba wo pede no na wo pesika kura ma na me sin papa yi odi ba baby enuanu mo ma ye ne nda ho no abrochira aware nti di ma ware agu no za kwan so wan hwe yie na nipa no nyawo na odi sika daadaa wo na wan hwe yie kura na ofa no ne wo kompemu a oyo kwa spread wasem nyina na wo kunu no na wasan frɛ na abɔ na amane se hwe wo yire no kura no media ne sa ne ti aka fom wa ho ubesha ne wa ware pa nyame asesi ama na ware na egu ebinum aye brebre ama ma ware egu because of ebi a obi obewura a impese mebo din no obeye ntem ginafo edi ma okunu no eni obi a oye ama ne yere aba no ubesha onu no ne dia nso aye dia ama no obonsam dia ama no ne se obefa wo a sene wuti bia na ida so odi wuti de ka fom ansa na odi wa koma okunu aye o ma ye bi no bebre ebi wo kwa edi wo kwa kofa baabi edi wo kwa kofa baabi edi wo kwa kodu baabi wan hwe yie kura na omo di wo mama ebi no nso na omo eye time but so we are Christo ni se ne ye kana bomodia se wo be bom pai wo di mpai bo so di mpai bo gina me se nyame obeye na ama na me se ni ko je me niama me nua no kro kosa live ma no nim se ma nya me niama me nua no ma me no mo wo ho ba 2 weeks no mo nim na me ka che mo se me nya ko embassy wona ye de me bi ama me a tada na me tu sa ta na ma nya no over 2 weeks because the we almost kick on mo nsem no na anu ye hye but me nyina san se minim Kristo a me dem ho to Kristo so na minim se Kristo wetimi aboa me mama apasa anya ma no mo no na me di mi fa mu enti de ye ka no se obema no wa amanone na wo ba no wo Ghana na se obema no wo Ghana enye yize fa na fa niama eni agro e wo se wo de ye mpaibo because ade wo koye no obonefo no so ani san wo obonefo no pese ebesi wo yie sa enti so wo jaja wo ho a wan hwe yi a niama bebrebe fo wase wani be ba wo se no adadan fofo ananfofo na ebese wa aware no ana se ebi abusua ebetumi abemu aware na egu ana se ebi asanka asem ya ebefa kwan bi so na ya yi wefi ho na ape na wo life aye basa but enya brochire aware nso na ebe ma wo life aye basa but de ye kan no ma wani na ho no se ne ebe ya obekunu wa kwan me ka se abrochire aware yi yesi obrema bi na owo amanone baabi na ho no Nkrataa no so se ne omo ye no enti se wo ba no ubemu na wo banya se ne ye kan na utimi edi nya esa de ware bema no enti obema no obewure mu no osi me do me yere nti na me ne no wo ma enti ende ma me enko fa me yere emma na ono no se ne omo ya bia wo na watimi Nkrataa no ko ba no bae na omo be wo ye no oba nya ni die no se ne abrante no be kan ye no oba nya ni die na afi no mpese obeya ama be ma no ya ade no ti send se afi be ma no kra no oni be ma no ti fi afi o ka te be ma no se wunim nkrofo no be ba fi ha no mo be fi ha no be hu ni ame bia emwa enti ma me fan ko ne bi oye be ma no sa afi se be ma no be wura fi ho mu na be ma no be ba no ya tupu mu ontimi nya access to go inside the fear because of it nkrofo no be fi ho mo back on mu na ontimi be hu na ebe ha adwene wonim se obe yi epamo be ma no
Emma ono ne mma no wow Nkrataa asɛm a yɛkan sɛ yɛyɛ Kristofo na yɛyɛ nyama bi sɛ a aso ahennie no ɛbɛ bia ma yɛ awura mu sɛ wo ne wo kunu wɔ hɔ no mo ɔbɛma no ahunu sɛ ɔgya wo nko a wɔ Ghana hɔ no na ɛmmoa nti ɛndeɛ wɔn a yɛfa so a yɛde wie no sɛ wo ba na me ne wo ɔbɛtumi anya bi wonya na wo nso watumi adi ayɛ ama me ma yɛ bɔne ɛna ɛkɔ wie kyire no afei bɔ no wonya a wodeɛ na ɛwɔ sɛ wohwɛ na bɛrima no nso nya ne deɛ no ɛna ɔstate sɛ ɔyɛ ɛna nkurɔfoɔ no bɛbɛfie ɛna ɔde pam ɔbɛrima no firi fie hɔ afei bɛrima yi ɛna ɛnyɛ sɛ ebi a ɔwɔ hɔ no nso no ɔbɛrima no amboa no ɔbɛrima no boa no ɛma ne nya ne Nkrataa because of full set ɔbaa no nya ɔno nso anya nti ne sika ɔde kɔ fa no firi Ghana ba ɛne nkɔraa ne nyinaa yɛ bɛrima yi ka wo ba yɛ nso no wanhwɛ wo ɔkɔyɛ adwuma no na ɔba wa sika no ɛno a na ɔde hwɛ mo de yɛ wura ansa na mo san wo yɛ a ɔsan ka sɛ wanya wo di a na hwɛ na yɛ ma me no ɛna ɔde bɛrima no ɔtɛn ne ade no ɛde boa bɛrima na ɔpam bɛrima no firi fie na sɛ woyɛ sɛ krataa yɛfrɛ no sɛ aburokyire krataa nti woyɛ okunu a nyame de na ama wa wo ne na wo mma na ɛbɛboa ɛna deɛ yɛkan nso yɛnhwɛ mma sɛnea sista baako bɛ yɛn ɛbɛba ɛwɔ aware mma a ɛwɔ awareɛ no mu na nkura yi ɔmo nyi no ɛdeɛ na wo maame wobɛka kyerɛ wɔn ɛfa wo kunu ho sɛ wo na wo pam bɛrima yi sɛ deɛ bɛrima yi a wo nyinaa no because of aburokyire awareɛ Nkrataa nti wo pam bɛrima no firi no sɛ nkura no nyini a ɛdeɛ paa na ɔbɛtumi aka kyerɛ ɔde yi asɛ wobɛtwa ntora akyerɛ wɔn anaasɛ that kura yi hu sɛ deɛ yɛ papa yɛ ma a wo akyire nyinaa no wotumi pam yɛ papa si abɔnten a na wokɔ ne sɛ anaasɛ wo ba ne sɛ na future no nkura no kura no wasɛ nkura no future because ɔyere no okunu sɛ awaregyae ba a ɛso deɛ obiara ka kyerɛ mmɔfra no a ɛwɔ awareɛ no mu na ɛno nso ɛha adwe ne ɛno nko a bɛrima bi nso atumi ɛkɔfa a ɔsi o ma bɛtena aburokyire na meyere wɔ Ghana nti mekɔfa no aba saa na ɔbaa no ɛne ɔbɛrima hyehyɛ Ghana hɔ no mu ɔne ne hyehyɛ hɔ no mu na bɛrima no ɛbɛfa no ba aburokyire na me adom ɔbaeɛ no ɛna ɔyɛ ne Nkrataa no ma ɔstati adwuma pɛ ɛna ɔbaa no ɛsoroeɛ na afei sɛ ɔnyɛ ne sika a ɔnyɛ biribi a ofie na ɛno ano sɛ ɔde sie na ɔno mo asate sɛ ɔbɛrima no ɔwɔ fie no ɔne ne di nkɔmmɔ ɔbaa yi ani bɛrima yi di nkɔmmɔ na kɔmɔ akɔduru baabi no na ɔbɛrima no ɔne ne te no ɔhunu sɛ abaayewa etiesie me yiri a me ne waba kurom ha a yɛn nyinaa yɛbɔ bra adɛn na sɛ wasesa ahyɛ me bɛrima no kɔkaa bi no ɛkyerɛ ɔbɛte no saa na ɔbaa no ɛkɔyɛ adwuma na ɔnya ne sika na ɔde ama ne ɔbɛrima no ɔwɔ fie hɔ no bɛrima no bɛte no na ɔbaa no ama bɛrima no aba kurom hɔ no mu a ɔnnim sɛ aburokyire awareɛ nkrataasɛm ɛma ɔbaa atumi yɛ ɔbɛrima se ya asoso obi hunu saa na ɔbɛtumi aka sɛ me nso mekɔfa me yiri aba nti na ebinom ɔmo yiri mba aburokyire because nneɛma a afa wɔn ebinom ani so no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ saa situation no ɛna ɛno nso ɛmmoa but deɛ yɛbɛto fo a mede bɛma yɛn nuanom sɛ wowɔ suban bi mu saa agyae afei na wodi saa ade no nso bɛhyɛ w'adwene mu na woayɛ bɛrima bi saa anaa ɔbɛrima bi nso ayɛ ɔbaa bi saa deɛ yɛka no nyame ne ko awareɛ ho na nyame ɔbɛgyagye yɛn sɛ wote wiase nko ara na waba wiase na yɛawowo yɛanyem awowo na woanyi na womfie so wosi wo ware na waware na wobɛma saa nneɛma yi atete wɔ awareɛ mu a unu sɛ nyame ne wo bi ka kwan yɛ fa so ade no eguuyɛ no anaa kwan yɛ fa so awareɛ no ebegu no nyame ne wo bi ka wobɛkɔ akɔbu ho nkɔntaa na sɛnea yɛka no yɛsi awareɛ ɛmfa obiara ɛnkɔ heaven no awareɛ heaven hɔ no awareɛ ni hɔ but awareɛ bɛtumi ase wo heaven kwan nti deɛ yɛka aburokyire krataa awareɛ nsɛm a ɛma ebinom wuwu ɛma ebinom awareɛ gu
Emma ese ebusue bi Emma ese mbofre bi future no anuanom yɛnhwɛ yie na yɛnimra yɛ ho so enti yɛtofo Ma'am, so be the question biaba. Remember na yenti. Brother said me pacho, mas said me pacho, masimbe. Echere me so kakra mpese me no susu ho. Me ba kwantum no ho, me sister ba ko. Owo Saudi, oye madamfo. Nti ni kuna na oba be ware no. Na oka chere me se ni nua opese me ni nua kana se awarefo. Na by ashase no wan kan chere me wo ho na me sister no bebusa me say still me wale o say still me fa boy na me so dabi na me de onim say me de sa no man de mani nje ho no say okay nti actually na obeka che me say ni kunu no ba be ware no pese me ni atrasa ware fo me ni atletna na me kokoduru Ghana na ni nua na me ho ade nti phone so no ni nua no ne me be kasa ana me bisa ne say na ade nti na so mo fasta plan bia o mo nka nkyere me na me nti ase na o kan say o enye bibia na be ma ne me kasa meti de o mo pa a kyere na so ti e wo na boy ne fere me no ne me kasa ye na ka che me say ne bra na de ne number ma no nti uhwe boy ne kasa ye mu na because of say de ne bra ka kyere ne say me mfa boy no enu nti na oba na enya sa wale nti na oba enti sa no metumi ne na atara bompa ya na dabi nti me makacha boy ne say e ma no mfra me biom me sa na makacha no say e ma ne mfra me biom nti sesi a me mfra no ne nkasa enti sa na ye bone ana say because me nim said the city dia ama ya na ma ye confuse say o yes a wunya wale ana me ntiaze me pacho Ma, bachoboti. Mete sɛ wobɔ audio no mefa kyɛw te me nka It's on kapa. mete sɛ wobɔ audio no but nsɛm na ɛwɔ mu no mante aseɛ I was say, I'm say, let me repeat that again. I said me pacho, masimbe. Echere me so kakra mpese me no susu ho. Bachoti on. Me ba mefa kyɛw me kwantum tio no, me sister ba ko. Owo Saudi, oye madamfo. Ti ni kuna na oba be ware no. Na oka chere me say, ni nua opese me ni nua kana se awarefo. Na by ashase no wan kan chere me wo ho na me sister no bebusa me say still me wale o say still me mfa boy na me so dabi na me de onim say me de sa no man de mani nje ho no say okay nti actually na obeka che me say ni kunu na oba be ware no pese me ni atrasa ware fo me ni atletna na me kokoduru Ghana na ni nua na ye me ho ade nti phone so no ni nua no ne me be kasa ana me bisa ne say na ade nti na so mo fasta plan bia o mo nka nkyere me na me nti ase na o kan say o enye bibia na be ma ne me kasa meti de o mo pa a kyere na so ti e wo na boy ne fere me no ne me kasa ye na ka che me say ne bra na de ne number ma no enti uhwe boy ne kasa ye mu na because of say de ne bra ka kyere ne say me mfa boy no enu nti na oba na enya sa wale nti na oba enti sa no metumi ne na atara bompa ya na dabi nti me makacha boy ne say e ma no mfra me biom me sa na makacha no You crowd ye waste kra mbobio. Ye mbobio. Akwa na beso use no. Obi frɛ ɛyɛ ntie nwie. Hello. okay Hello. Hello, Hello, Pastor madam. Semenka. What you tell? Yoko, nyamisha opa wate. Amen. Nas asemi ya moke di mesre mo nokre eya ba kupe. Nokre. Eya ba kupe. Moma yengu nienti asese aware ayi abochaware ne breko enye emoa. Emoa. If I tell abu abi nso. Sadi we. Che, ko meka asema chiro. Asem na mama me ne kan.
may agree pa mpaebɔ na mebisa me ho bra na wotwe nyame anim kɔ ɛnyɛ easy agye obi a wosuro nyame suro wɔ ne mu na kɔ mebisa wo sɛ ɛnɛ Ghana ma dodoɔ sɛn na wogye di sɛ ne kunu abukyire na mɛma wɔsɛ metwɛn for so many years ɛyɛ nokorɛ paa sɛ wɔsɛ yɛ mpaebɔ me no mekasa fi Italy mine is a miracle ɛyɛ mpaebɔ sɛnea maame ne ka no ɛnam obi so na mɛmɛ me kunu wɔ ha but ɛnam obi so na maame de bae ɛyɛ mpaebɔ sometimes sɛ metumi tena ase a na mebisa mo sɛ ɛyɛ me brɛ na so sɛ wɔ sɛ mba bridge for 14 good years ma na anwen da mpo sɛ me good year. So how did you survive? How did you survive? Yo, bra suni atete na de boa me ne say na de maximum nyinaa yɛ mpaebɔ boy mana me ba me bedu yi na me kunu mitimi da hosa because me bo anadwo mpaeɛ anti na aka me ho me ba me na obi sɛ me sɛ na wo de wona na me sɛ aka me ho bra ɛyɛ mpaebɔ ɛyɛ Nyankopɔn wi na dom ne me fɛ mu osuni atete bra obi timi hia mama ko ka jane say na ba yo fefefe say na wo ma be meja ne ho sometimes class the society ebe yo sometimes the society ebe yo ne na se me wari bi na nyame asem ne mpai bo nti na me asama mama aka no me ka say e ma dodo sen ene betimi atena se de boa me ma metimi tena se nyame asem me de mpo de na nya ni so bo spiritual biti be ma na busuem spiritual ekutia me ni ide e Nyankopɔn adɔ enti no mama yamma na e woga na ne ntia se aware na is not all about se be ma no wabuchire me na mani so ade hu se kame mbaware na mimi kule tifa so be ma sebi o yushu mi kan kura na ye do ye ho ne te ho ase nya ka predi na sentence ya o quote o mu be diso no na me kano enti no ne no na me pasa mo kano kure no enchire ye the thing is me mo policy bi say mo kano kure no se wo Ghana na obi fi abrochire ba na so be ware wa man bisane say mo ware na makwa na say mo ware na wagya wo ho ene ne question wo se wo bisa no oka so be gya wo a na wa fa ho adwene ana asili EKOW wuti so asimi ya woke obu ho baka se wo de me ko ndi hia ne se bi nye ma nya ko dupe pa eya santa ko ma ni bito e ma ni bito na oba bi o ha won onye fast ba sa de ba so ma ne so kakra o ba ma ne so kakra o muti na enye esi obi wo ho a na enye abuiche na obekọ a ebe ma waye yi obu okribia na wuku one ne tena Ghana na Awurade ebe hiraw esi abuiche no kwa ante se first abuichire ansa kwa na baba se be ya benya adwuma no kora bra nya asem ketwa wo enti sadi we na ama ene nyame som for Kristo fo bebre nyame som abafa obi wo ho abra ni kunti abuichire otegana sometimes ne ebuso fokra tutuku be mana so sika kro de be broba na mo ba ni gidi bikura ya na eye den nti kan imagine say sa ni pa we se nyame nti ni mu pa bra onkoye bone nti asemi ya mo discuss the very broad topic nti no on kama ye mani me mani nti asese we are say it's not about sika na aware na nyese be matia brichi na otegana na me de said dem bi kanka me ma first na me san free bi tenti ase be adwuma pa impokura woni kunate na on opportunity so o kwabu kira
sorry, why not? Me will do my diaspora, means in my make No problem. network and network. Nti asɛm a mɛka no sɛ nti asɛm bi ha wobɛgye di sɛ saa abɔkya ware yɛ ama na mewɔ Ghana mɛkae asɔre bi lady ne yɛ dicknesses bra ma metena hɔ adi ne kora elda mmoa papa no kɔto abɔkya na ɔka kyerɛ ɔba no sɛ ɔnware no anya ɔba ka ne imagine nti no mesrɛ mo monka ma ntɔ yɛ so mu yie paa na mehyira o me yɛse program yi matu kwan yɛ adwuma o baabi nti ama nka mpɛ sɛ me ne mo yɛ akɔ awie but mɛkasa no aborɔfo no ɔmo ada nti no next time bia mekɔ a na woyɛ mɛmɛfa ma so bi mɛsɛ a mastɔ number na mehyira o ayɛ Amen. bye. Ma. Ewa Yo, ma menka kakra, sister no kan bibi na eno na meka kakra na say obi was situation bi mu saa omo ne homo den say na ye kan na empaibo timi ade nyina ye sister no all kan no so say good 14 years. Yeah, 14. Aha. Na odi ye empaibo eno nyame asem eno na ebetimi ama wakọ wa anim. Me kai say kama menya ware no na mabusia na omo po obi a oye adwuma wo bank ana say onipa na afi abrechi aba na me kwa madwene eni ho no ba me po obi a osuro nyame a nyame sum wo ne mu minim say no say sha brabo asikra na nyame adiyem bedu baabi but send your open no na nya saa na ebi obi nso hu na na say ebi no mu ebusua no epe but ne nyina mo no mewura me ne betena no na ono no na onye adwuma wo bank na onkwa abrechi nso mbae emu no kama ebe ware no na maami ba ku bi ka che na it's like unse so be ware a ebia ebusua no be kasa ebi no be twofo ni saa niama no me maami ba ku kan asem bi na omusi ebi no ho me kasa omu mpe kwantintin aware na ade enti kwantita ware ebebe mu kakra na enye se ebi kwantita me ne wura ya nyina ye free pro ba ku so but ni maami na onu free different way ekuro so na tam kra ye agin se be ware na nche bia na ni maami wu ye enti na nke ne kwante sa no be but bibi a honhom mu bibi a se ye sister no kan ye no se wo ware a honhom ni sa ni ama no so kan ho no obi onji honhom nya but wonu wan di ande a me magi adi ama because nyama bebre wo ho a nyame edi fa so ema ye hunu nyama ema se ye kebia na ye di atu ebi no fo sister honhom we nso ka ho enti se wo ware na sa nyama nyina wan hwe na wo feel se ye nikan ana sa adwene mu na wo di ye bibia na wan hwe sa nyama ni yi a wo be hwa na abo afa ho no mu na se wo bibi enti ebra ye ka akwantintin aware se ebia se kura de ye jai saa niama no because the nipa no wo Ghana na ebia nipa no ni sika no na ebusia be ka che na ni maami fi say na kwan no wa ebia se bibi ba ye koye saa niama no na omo di atwetwa na wo be hwa na aware no wanya nko enti media no koye se me kuru maami fi mu na chire na koye se me maami ba ku no ka no se okan ya me di yi me ho anu se se enu no de enya ade a se bia kwantinte se bia bibia ba ye be kɔ no enu no ye ntimi emfa enye we emfa to ho ewa aware no but se nyina ye wonyamesuro na ye kwa aware no ma enu na ehia afi e kire osi okaka no se na se wukunu no etu kwan so na wokɔ no wa be fa wo a na odi ye emfa to ho se onim ye busuani bi a bibi sa atu no nipa no call bema no call ye no ande for ba no ema it's like aware no engina oka ye no be too much ye bra ye anche bia na me kunia ewo ne self
Shen bibia be okay. But na saa time na onye na adwene say anaso obi anya na adwene say otu kwan. But maame no kan asam no di to ma adwene ma kira ye ware ye no. Ye ndi like 1 year. Hello. Hello, Pacho Pina. Pacho Brasset. Pacho na say. Pacho na mi adumo na so e. Oh, me pesa kan ba program na so aka. Pacho wo so kasa. Pacho say ma me kasa. Na me betimi aka. Wa pause. Wa mama na pause nti Pacho kasa. Yo. Me so no me wo UK. Aha, na the etienne say me so me mama na be fa me buy. Okay. Nti obe fa me buy 2016. You know, me buy no na say meja oba no. You know oba no so e ware the same year na meja oba no na buy. You know, me buy no say share say the situation is fatia na. The cream me the Nkrataa na buy. I'm here say the situation is fatia na. Na say metimi akokofo oba no edna ba. I was say, you know, man can't tell the me buy and say I didn't say na mafa say me akokofo me here at night aba. You know, because me no me save my worry into no. Also me can't my boss day and night. See me here aduma day and night. Yeah. Akra me can't skabo na me obi na oba. You know, me who say yes, now you know distance marriage is very bad. It's a you can't home na you Pacho obetumi ama ne voice so kakra mai. Pacho almost raise the voice ma o kakra. Me Pacho still am me mama watch. Hello. Ya to nkapa o. Ba na okasa wo fa. Okay. You know, na make us say. So the sifa eye no. Me no me ba kontum no afa ba kope. Ana me try say me ka fa me na ba ka no. And I'm ejumaden day and night day and night it's a crack I'm I go for about buy a brow. Do go for me buy for my money because the question is if I go for me at number or because they be on chassis. But then buy a brow you know anywhere. Or buy no the catch room say I mean but then me buy number Monday. Hey, I'm not say I don't know my country. I'm say I the catcher now come on me kwan am me emfa. It's no Brasset. The members of the teacher say, yeah, a man. It's me to kwan ba am aya kontuma. Aya ye wakunya esimba. Ye wakunya say it me a bar for ye. Say try say. Sacrifice. I try say. Hello. Yeah, but you don't kapa. Yeah, a man no. You took kwan right now ye wakunya say it me a year jumadin, it me for a man don't wait ever. And a man no money and what they say, almost in the year jumadin. No, me man, and no make a such room say. Yeah, me a visa. I didn't imparable. The Kakara would be a jumadin, which must sacrifice no thing about for bar night at night about the count now or an egina. Because a bemati a contum. No bounds eti if he na mudin komo phone so nkwan emwa bra set sa program where we pa die especially youth no e komo mu pa because omu esua ne ma be free animal we say because emwa bra set if you crowd 1 year akwa na baby was a crowd because for one kwad number 1 year it wasn't easy for me at all enya easy at all open ya you know open ya obre. It is day and night. Me not day and night, sir. Obana become over. Obaya, Obaba. What should I make? It's not very good. So, it's no process. Honestly, program we are not the Amen.
because I was a me educated youth, no, especially us. Na it must say no yeah. Because distant marriage, honestly, enya dia eboa. Me that be why. Yes, inshallah, boss. Okay. Bye. Okay, ma. Papa. Aha. No. Where you? About our we no person chere say obedu akontuemu no obedu akontuemu no na wo se neni ye de no ye extra work na ne yere beka no ho na nyame ya adom so ne yere ne beka no ho ha nti ye mema na ye ne nya kwenya bedu ho na wo se ye boy ho modin etu me fa ye yere no na distance marriage ne de emwa sana emi eti free ensem na kan ni boss yesu nshira pa Nyame shran. You went to me ya me di si no. Eje no na me ma me no kan sa se so wukunu tu kwan na ebia okono amefa wo nso a enti anche bia na ye ware ye na me kun tu kwan enti me di sa de ne hye ma adwene mu en me mfa mpaebɔ ni agro kra empire na nyama efa me nyama mi fe mu pa hu fe mu se hu nyame da nyama bi di e kire wo se be ma na akɔ no en wanya ni easy na se na ye kan na akwantu mu nsɛm ye nka but ye kan long distance marriage na ye kan wa se so be ma e bia oni wa tena na kwan ye bia ba na be ma na atu kwan no onua emfa nya agro de se e bia wa ma no sika kakra na wo fu se wudi dada wo ho to enu anu no niama a ehihye mu no se wa mbɔ mpa ye ama nyame amwa wo na wambie kwan onua se na eti kan good 14 years but odi na ni tu nyame so no nyame abie kwan no saa so na me bra panyin so no nso saa no nso ja ne yere saa but sister ye di mpaebɔ ya no afra me na ye tofu na me hye ni nkran ni saa nyama no nyame adom se o de yere ne ma eti ne ho enti de ye kan no long distance marriage no se wa ma wani ambre won mpaebɔ mu na wamfa honhom mu niame bi nso anya agro die na nyame beda niame bi ade akye no wa bɔ ho mpaye na nyame atwitwa saa de ne nyina atira no wa bie kwan na ama wo a enye udi koye life o mi kunu wa brochi enti o ma ne me o mi kunu wa brochi o ma mi fi diamond mi yire wa brochi enti me yese na udi ye hunamu niama a enye wanhwe yi a oboni kunu beba saa kwa no so egu wa aware enti de ye ka no se ba ne se ya emfa mpaebɔ ni agro na ma mpaebɔ di mpaebɔ no mo mpaebɔ na wo da kura se na yesisa no ka no o se afi edu ba bi no na mpaebɔ na timi no enti ontimi na saa na ye no wo ye ne saa na na me nso ebe bie kwan ama wo na obi bia akoto kama pa chomo nto aso. Okay, so me person me be a question, okay? Me question na me be say woni be ma waware wo ama se na on net Ghana. Na oye okwadre de si ho no, okay? Na o tu kwan no. Odu abrochiro ofro ka che se Nkrataa simti no. Waware but still no, o be so ye na gire Ghana. Wa oware ye no so waware keke wo. Waware so awo ma. Ewo abrochiro ho no. And outside this camera, no, the son of my can't see. Firewoman. Now we are in Ghana. And then quasi a buona or Berman Ebu. Mabi, and you remember missing me in person, my charge. Eh? And then quite as away. Me, yamashi me brim. Yo, Mama, Mami anita wo be fire but mami fa ajubre no en sha ti ansa na wa be fire. We dia port so no me fa ajubre no embra ansa na wo wa fire. Mama eno na mama sha se esre no. Ajubre anti me da ajubre no me da ajubre
no Sarah odi fire na aba so mama bi na odi wo hono mo na mama bi yes ma mama bi wa make cool case mama break mo and to aso and this na fire no be ba aha mama bi se ne wo kan no se nyamesro wo mu a ne ye kan no nyamesro wo mu a se ne ye kan no Nkrataa nti e na aba de say bia okọ amanane ne wa akọ ware wa ya wo ho ade o wa ja wa si ho e na oba ye no se ne ye kan Nkrataa yi e ma binom ekofafa baabi ma onko brand so hwemu enti wa ka kire wo nukure no se ma ware ebia ma ware wo eja wa si ho no but ni ba ha no no nso Nkrataa nti me no obi abeware ebia ya wo na still wo ye me yere eno no wo ye kristoni a e wo se wo bo mpaye no be bia wo bebo afa bia e wo se wo bo na obema no de ono abeye de fasu mi no ono no firi ho no na wo no uji wa de a e wo se wo mpaye no ebinum abosa ama na esi mama minimo bi a oye kristoni ni kru ye kristoni oye penyi e wa sorry mu but oba akro mu no Nkrataa nti bibi sa de to no obeyin so ato atena no so osi onko na ni yira wa ware yes ni yira owo ho no mu so no so ni na wo ba enti we de e de na wo be empire mu ye din akonchire mu ye din ena empire akonchire ni sa ni ama no ena afi ohun se ne e ba ye ena be ma say me ya obi bia ama wa aba ena be ma no eye ati obedru ye no aka say bia owo ha no nso wo say otu free fie ho no mo eno nso abaye nsem eno nso mpaebo otu ye nipa no ene ne yere ete ebe tin ne enkura no onyenyi enti eno no ji mpaebo ene de se ne nyame mbre mu na wonji wa aware neto so mi nso ebi wo hon mo na nipa no ono wa bani obi de na etwa ne hot so enti wo a wuti Ghana no wa ye wo say like wo mo na wo ye second wife enti ebe depend situation ni say na esiti na wo say wo bon paye ji wa aware and ebe depend to say the way I was here kire wo no sa say wo so ye wo basabasa ye wo we a enye wo say obi wo abusua ho enti wo say abusua bre mu na omo mani hunu se oba no wankofa no keke but wo ko ginu abusua ho enti de wo ye aso wo be ba be for yi oba ya akọ ananso so oba yi bien eno no ebe fi wo mienu no ntem anase abusua mienu na e kan wo hu aka asem no ena de ebia se solution anase de ebesi no na esi enti me de be si ha na eja fire na abem because fire na no ye Ma you wajo fire no why you know okay and why in the billion oh why in the billion me settlement me ba ko pen it me na man yeah okay because ma obe wa no bi ba si hono no aka say me ma wa no abrochire Nkrataa 70 no edan 70 no wo da gitum no 25 years 20 years no bu kwase kwa what are we doing about that I don't am saying fire mo ye den no Ma you thank you very much Ma B thank you very much Mwajo fire na no amame we dey we sit down with the more fire e be si na wo obema no waware oba na oni ni wo kromu hanene na wo na oba na wo Ghana no oni hu kwan so no nso befa wechi akoye the same thing eye pure nkwase ebuo papa woni mu se wontumi nhya won ho so no onyankopon akase bi wo Bible mo se me nhya bo the reason why nti okasa me nhya bo na ebi nie na you want for wontumi nhya won ho so
You are for want to me show who so into no Yankopon se me and shabono. When you must say sabe in your man egu wase no. Ebe pie efi tintin no mo be don so ebe gu krabe mu. Untumi fengu krabe mu nti wa se akopeto kro na kwashim. Wo die wo to me say obekwa ko rato kronum na obebo so to say bumper to bumper. Oba no ni sa to me no wahu because wo nyansa dodo. Pa pay. Person kuminyanda I don't want to be so heated. Me you very calm. Tina membo bo nsem so no. Person kuminya na woyen that is pure greed. Yes, we all know sa kwentio mu nsem na enye easy. Eno nti woni wo sa wo ba na nya obia so na wo ba be sphere but you are coming to hustle no to get a new man no. Pa pay. Come alone. Eba chobi free obi baba emfani si ho. Mama ba chobi free abetre. Ombre mu. Hello. Hi. Hi, yeah, pa je ti o. Okay. Me pacho nya me pesa meka ewo nya more discussing and say there's a gentleman or buyer or say nipa no wawari wo Ghana and now san wo year in so UK but wa man the Ghana na tiase so wawari nipa baako aka ho atonda so ye na yiri because of Nkrataa community, right? Okay. Now, I think some mama we saying a greed. Yes, someone. A greediness pa. Any bread. Oh, because senka. Ma say nipa nye fasting eno mo mpaye mu odin omo mpaye botumi ade na nanso chro no so sa ka chen say so wokun bo adwaman a ana wo yiri bo adwaman a eno pe na wo ho abetumi gya no so enti no nipa no bekwa kogina sorry dem aye fasting abom mpaye ma ne kon na yiyi ntin nipa be man de ono da so nani I don't know but I don't agree. For some reason I don't agree because we say Nkrataa semti wa warrior we akwantuam na sa woni obi ye Nkrataa na mo warrior utumi eja nipa no esan ekokofa wo yire so enti ye nibre na wo nipa fa enti na sometimes omo yesa obi esheda ebem obi sheda eye no so oya soro pengli me pa chawa tmase don't worry won ka say we project you enti sana me no me kan me hu baby amenyi ewo western region baby nipa bebre wo home to kwan pa enti no betimi anya a man bi omo man no be man ikono na afi na akra na nya be so 1 year obehebe na oba afi we wie secondary school no papa akra ne hu papa da but o mane eno nya wari o. We have to understand what marriage is all about. I think say yenya sorry for omo betiti won ye young ones na omo ba no ye there are mistakes na wie but nketwa na omo ba no nyame adom omo wa sorry mu no enka omo nya entity papa ewo nyame mu na mmema no so omu entity omu nya entity no omu say as a man when you said you want to marry the Bible says that you will leave your father and mother and you cleave unto the woman and the two of you become one. And yes, you shall become one. And it's a maya one. Let's say bia
akwantuo bi aba mu na ne kora paa wo ho kyerɛw ne ade adan na wontwa so na womra fie this time abrochire people in Ghana who are making it so abrochire so edin and I think we are not respecting the office of marriage we are not respecting the office of marriage me that's it. Yeah, that's a mommy. Why? Me pacho me nkoso ana. Twaso. Mojo na mommy, but me kan wie, me di besi. Any bre greed ne interest ye ne say any bre, right? Yeah. Greediness. Any bre na wo be ma na fa. In the first place, no one only pakro no koye Nkrataa no. Ade be nsusu ye na oni nipa no koye. Ensam ben na oka kire nipa akro no. When we enti Onyankopon say we should, that's it. We should pray without ceasing, you know. He knows everything, no, only me yen. Ya honhom no kasa gu ye mu ne betina ni pedua mu. Inti only your strongholds and your weak holds. Only mo say wo asimesi na one ne kwa akoye sade be wie no na asimesi na faw. Onim. Na one na akwa wo then wo beba be kasa because say wo your obement wo de wo ho kwan say oni nipa ne bewo oba no no moje ni mu nti ono oni hu kwan say oni obi abewo wo so tena se no twen wo. So hu Mami a wutie yenye. Get to know. Eye mummi anu mu ntemu asem. But no kra wo ho aye ka eye pure enibre and me pese me kansem. Eye pure enibre. Enti advise yourself. Advise yourself from what you've heard from the gentleman. Say obepata wa manem pataw. On pataw na wonya ne mpata ya maame fa wadwen. So obeto aso sa na obeye second wife eye wo wasem. Na obetinem na obeye na wewu a eye wasem. Wunwu na obetete no apansama eye wasem. I have seen one. Nipa kro no oware obroni for Nkrataa ewie ye no obroni na agemaami ni kunu. Oh wow. Ama omo ba Ghana no obroni no omo ya introduction obroni no ye introduction edu woman so no ye introduce no ye se woman ni mbanie papa ne ma no who is this woman na papa ni gina or he cannot answer. That's right. Woman na tetia pansam. Why should this happen? And ono son kind of crunch obroni ninti. So ne yan Nkrataa ne keke no egya no obroni na taking a World Cup. Baby obeko bi odi na chi. That's right. Etume no. O yire so to Ghana. So we hu eti maami advise yourself. Advise yourself. So bet me at nemo na be your second wife. It is up to you if you can contain it. Succumb to all the whole things na ebeko so woni papa na brabo mu a. Just take it back. Ebeko koya honhum mienu a e pray ade ba ako ho. Ebe wi echi no ba ako any range. Enti maami tu hu fo. Topic where the part 2 beba ye twemu 3 hours ni echire e nto aso beba. About the same Nkrataa until MAWARE ne gu ne be part 2 beba. For now no I have few hours to travel. So I'm rested for let's say 1 hour be na me get ready. Enti abusiafo ye de na de na isi. Nyame ado na metum bedu 10 ope hantama the part 2 ne beto aso. Enti yesu anka mo. Mama mo final words into aso. Ye be we ni part 2. Enti mo nkyerɛ nto ye be we part 2. Enti ma final words na the final words next day. Me pacho so wa kwenti mu na ye long distance relationship odoe wo na wo to me so be ka kire obe man say onfa nsan konkon hu webusuafo enti say wo hwe na so obetumi a sacrifice to that number of years after other party ni beba be kan ho na then go ahead so wo hwe na eremboa wa
Although you have nothing, you lose nothing by saying no to anything. My final words, no, Papa. Okay, maybe Mayu, do you have anything to say? Mama B. Yeah, no cry ebo. Yem no cry enhye bibiase. Na umo obi hu no cry. No no bi tumi say okay, metimi atwen a. Na je say onoga so na making a decision. But men nye katasu mu so. And that ya akono say me kwa ba eni afno efo akọ. Na wa unu say unu wa dwes wa fa na akọ. Me sra yen. Yem no kware eni enim e obie mu. We enam so de twato. Okay, Mayu. Yo. Me so me dey trust to on say say na ye kan awari our Nkrataa awari a egu no. Bebre sisi na say na ye kan ye de ye mfa to say na be ya say wo mu na wutie ye na de ya kan nyina no fa de ye wo mu na enso di hu dwuma fi say de papa e na ye pe no na metufu kakra say bia long distance marriage na ye kan ho asem no say wo honom e na afi na bema no pese oba be ye wo ho ade na ade no bisansem ya ka nyina Nkrataa ye ana se ne bibia na wo ankasa no wo betimi atwen mfi ahen ebinum atwen 20 years na ade ansa na omukunu sa omoyira na so omo sa aka won kunu na ebi nso wo cry ma me cry 29 years okoye na afi o se ontimi ware me bio enti wo betimi atene mu se wankasa wo nsa ontimi ntene mu ase na ye kan aware nyame hyehyɛ se ye nya ka hu wabusuafo na edi bibia akọ na ye ji utum se wo ye ware ni a o si ma bibia entity ye ntem ji owuo ana se edwamanbo no kura no se wo pa wo be fa wade enti se nipa no ewo a different country na afi ekodu baabi na wawade atimu se ai ma pene so na akodu baabi na wo tete na wo si yemfa wonsa na ye de kwa yemfa nko bioma hunu se hwan na agu aware no eye wo enti se wo make these decisions aye kan ya bomodin se wo be bom paye na wa take good and wise decision enti sana yesi due ema nipa ye fa ni sen enti dua no ebe free no so aba ndi kakra ebe kan ye be meka me de wie no Yo, ebusa for Yesu nhyira mo ni na panel so amoba Mabi, Mami Anita, Mami Eunice, Yesu nhyira mo pa. Na me adoma I don't know. Se mitu bantama nyam watching ebe to aso with part 2 Abrochawari. That's how I'm going to title it. Abrochawari. Ebeka boga for na moba wa ebi mu no moja o mosiga no ni na hihye mu. Aha, enti just pray for me say menya ka aba fie ntem. Menya ka aba fie ntem. That means either Monday and Ebeka wasem and now Abia Sunday, Saturday. We are yet to see. Ti Yesu nhyira mo na yam kase. Yo mama ne ten ye fampa bo wie ma ye ne. Okay. It was your Na tu phone. bra se so nhye nyame nsa. Pamcho mo mi ambompa. Onyame ba tampa ye da wase. Ye hya ase ye ne ona hya ase. No wedi ye ni mu kan aboaboa ye akyere ye nkwan a ye mfa nsam no emfa so. Ye de afa so ye ni mu se ekoye akototo asopemu na efifi eduaba pa e de ahye odin kunkun na animonyam. Ye bompa ye se ye free he ye kode papa boy ye ho ban. Kata ye ho ene ubogya de hye no. Na ma ye ndemu ahome ne ye sori anapa ye de na sekese ni nkabia ma. Ya bompa ni agya ye host SethEkow wonsa. Di nenimu kan car na obeti nemu driver na hye wonsa. Bebi omo befa biara onyame yenim se wa pepa ho kwan ne so deda. O de na kwa akodru e de na ba bedru asomdue mu. Na ye wie bibi biara yo a papa yesu ni esanso be hie mu biom se ye beka wasem a ye de na sekese ni nkabia e de ahye odin kronkron na animonyam. Esanse ye wo na waye e adom mu nti amen. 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 Nyame nhyira mo wonka mo ho so. Amen. Yesu nhyira mo na yam kase. Save them, save them. Nyame nka wo ho. Ebe share bio. Yesu nhyira mo. E pa video share mo obi. Like a video before so be free so no. Like a video no. Like a video na no share so dia ma. Person so share bio. Yesu nhyira wo. We are new to channel no so
wa subscribe yesu nhyira sister Kate yesu nhyira Sister Mindia yesu nhyira maame na yesu nhyira Sister Grace yesu nhyira Sister Gifty Aminchum, God bless you. Mr. Kisi, God bless you. Ami Monica, God bless you. Yanji, God bless you. Sister Mercy Adobia, I'm a counselor. I'm Anita Fojo. Mr. Ntiama George. Yesu nhyira mo nyinaa. Ami adoma ebesa nso ehia bio. Kristo onhyira mo no nyam kesi. Shall meet again. Good night, everyone.